say 10 na wato cars be say 20 so na minim say say abrabo na edin chan ayon rose na minim danana on say we yakola na so ko school a ho we de wonim say edru ba bia obeko school no wie ya na we ye adwuma we ye adwuma na ma uska kakraka na wato car na wasisi fie na wawale na ma iwunu mo ye niema bi saa na minim say niema bi wo abrabo no mti na de me de mani susu ye no a enya saa na tie na ha me papa na de ode me ba asasi su no nyankopon bo me no ba asasi su anka nche me say ablabo no saa na tie nti ablabo no man susu ni saa na minim say saa mre yi die enka ma me workers be 20 na masisi fie be say 15 na ne me pebia no me ye den me ye na ablabo din chan yon go ma me tia bibia bokode Campia ne campia. Sompa ni aketua pensino. Mi jina me na so. Ya me yango kwada Roma. Me hu odenti. Ah ma mi bi na de James amampo. Campia ne campia. Campia ne campia. Otententu. Ba for ye boy ntaba mu ye na ba bia. Ya na form. Anti nyame ada comment. Ya da so ti asenti e fa se da ba twedi apoba se ya dom na ye nchia ya hwefo ne ye tiefo nyina. Ni tituru ni diaspora group ono Mr. Bigene, Mr. Gabi ne ma Vita ne. Ono mo makani nyina ye do mu nyina. Madam for back ono maame back. Mama G. Mi wi. Woni se kwasi ada. Kwasi ada na ye dey. Woni. Ya aboso e. Oh na so kwasi ada me birthday. Asa oh kwamna. Oh, kwa di ni woni fie kwasi ada. Ti juada ne de oba be hye na ne woni mu sister kwaya no se kwasi ada birthday kama kuku a. O se ne de ni si kwasi ada. And me kona asia so de. Oba kona asia. Me kona asia sere wo. Me kona asia so St. Paul's Cathedral. So won me fa wa no hunu se ni birthday no ye program yi so. Oh, utie me. Nkasasa. Me invite oh de no esida no a wadwuma no tie me ye. Me invite to Asante Mpe me kona asia so St. Paul's Cathedral. Ah masa musenti no ye ntimi ndi wachi nko. Entino me invite to Ashia me mampon ye call na Asia sorry ni wia edwada wo de oba be ka Asempa baby Asempa bi kire de be bia benyinya ntumi mfam fi mampon we do want bibia ni ho ni afreje nso ada Roma bibia nyi nipa ne bebu mi so a me ho akere me nipa ne do so a said ye Nyankopon ye birthday we na kuku akora kanam so sister Mary na Asia sorry me wi Mary ntina wa shada abo white ni coat ntina me ma adwene se me ye bibi wa fidie so na wo ma unhwe TV dia ni omo ye omo ho de I will see afro ba for so be ne said there was see afro ne ho tete no Facebook na Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube Sompa TV Twitter no say Sompa TV/Sompa FM don't for so be ne pop ni to our funny ase no mo omra samu ase ya we de nefie wansusu no ni bi ntia no na mi say na ya juada o debi say nefie lawyer yo ampo mi jia mi hu nam ka so fri ese nche chinchina wo ba lo ya she coat ada na baby if you that be more you go say onya zem na ko to coat by force upo be so coat ba ya na ye ebo ama hu siesie no timi nkwaya ya to ya blande enwe abro what your coat nipa nam kuku asini abota ni coat kamre bi pa e ko fa case e ko tu je ne vivre am se na zo oben na ma wi aso na koko ye na ma se na chechire ye she baba na ho fi e refuse me na ma se nya na me refuse se me nam nwam ba dwen se me da so wadwuma mu nti ko tu me refuse se me rom emu ya but ni nyina ye hye den anti of so yan to aso okay enafie wo futu sem ene se firi juada ena ye tu ye hofo said ye be ya abrabo a ye bo ye keka koyenim no ye nkoto amanye ni esamu eno ti na brano no Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye de afutu sem ede ebrewo na enafie no
sɛdeɛ taa yɛtae ɛyɛ no yɛgyatum na obia nso de n'afutusɛm aba ɛfiri sɛ mɛda ka na afidie wei so wɔbia ni hɔ a wapa afutuo ne atratene ho ɛfiri sɛ deɛ ɔtwa sa no mpepi no yɛ no nim sɛ n'akyi akyea ɛno nti na ho bɛhia sɛ wiase abrabɔ a yɛbɔ no yɛbɛtutu yɛ hofo ama abrabɔ no yɛtumi akɔ w'anim wɔfutusɛm ɛne sɛe ɛnɛ pɔkɔ abena bla meda wase paa ne okoto wase nyankopɔn adom adwoada yɛtiefo nyinaa mmra ha yɛtiefo nyinaa bɔ 6-7 pɛ yɛsɛ mmra ofusuo bɛmɛ ne bro nya birthday ɔde nneɛma bɛba ɔde bɛkum kokɔ ne mizo nti mo mmra ipakyɛw yɛpɛ nipa 50 pɛ ayɛwɔ no ne ka yɛyɛ ka ofusuo mekyɛ me nua ba karo ne papa da fam yɛka no movie mu actress yɛka no sexy kalo ne papa da fam nyankopɔn adom wɔ kɔsiada yɛmpanifo jack ne reverend sɛ wɔnyame kyɛm nyina fra abokyerɛ ba ɛlɛwɛnum ne nanama yɛ nyinaa yɛkɔ akɔhyɛm wɔ pankorɔ no overseas 21st clinic akyire hɔ nom a mpakyɛw ɛhwɛ overseas ipakyɛw wadaworoma woyɛ movie actor ne actress yɛ mentrɛ fie yɛ nyinaa yɛkɔ na yɛkɔ akɔgya na yɛfɛ nyankopɔn adom sɛ ɔkyena da 26 ɔkyena da 6 o'clock yɛ nyinaa yɛkɔ SG mall yɛkɔ akɔpɛ movie no ntoma mesrɛ wo bra bɛgya yɛ nwa bɛma lowen na yɛpɛ sɛ yɛ permanent moving industry ne ma no yɛ kɛseɛ ma nnipa nyinaa no ɛnyɛ bi hwɛ odifo pɔkora mdi mu akɔtene ɛtimi serɛ wo obiara mmɔmmɔden na ɔmmra meda sɛ ofosuo wɔdaworo ma meetofo na mede yɛteɛ si me nua maa nom ne me nua mema nom meka no mu ɔma woɔ baatan a wawoɔ ɛne bɛma tan a wawoɔ mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛma yɛnim kɔ mmɔfra no ho hyɛda paa ne sɛ da wotie me na menim mmerɛ a mɛka saa kyɛ mesrɛ bebree yɛma yɛni ne yɛadwene yɛakoma ɛne yɛ nipadua nkɔ mmɔfra no ho na nsɛ mehyia mmaba wɔ maako 6 ɔmo wɔ fɛ yie paa ɔmo nyinaa yɛ mum emum no yɛmfa ngu ɔmo o ɔfɔ so yɛ obibi wɔ bɛma nipa tɛkyerɛm ase menim sɛ bɛsi aka no sɛ woante a ahoma sa hɔ no woante a na nipa no ɔntimi nkasa yie woyɛ de srɛdeɛ a mede srɛ abaatan woyɛ bɛma na wotie me woyɛ baatan na wotie me wowo abɔfa no pɛ ɛsɛ sɛ woma w'ani kɔ no ho ebia na ahoma no bisa hɔ mesrɛ kɔ ne kɔkɔ tema no wate ne mfuruma no hwɛ sɛ wobɛte ne yie wate ne bɛma na sɛ ne ba ne gugu mu yie na mmoa no wate mepa wo kyɛw bebree tie me yie ebia na de wobɛɛkɔ hospital ɛma pressure ma wo so ɛma wɔhaw ma wo so na wɔma nɛɛse ne bi a wɔ ne pane amena nkɔbɔ ne nkasɛɛ mu amena nkɔyale amena nkɔtɔ angu so because of ne daakye nti abata yɛni mmerɛ ma yɛ ma dwale yɛ mu kɔ yɛmfa so dwale yɛ ma kɔ yɛmfa so miamia yɛ ma kɔ yɛmfa so a yɛne yɛ ma tena ɛho asɛ na mekan obi wɔ no ma ɔmpɛ wo yie ɔgye wo ba pɛ na wɔyi n'anim onyam obi wɔ no ma ɔmpɛ wo yie ɔgye wo ba pɛ na ɔtente so na ɔde gu n'anum obi wɔ no ma ɔmpɛ wo yie ɔgye wo ba pɛ na wasɔ ne nsa na wagye ne nsɛm sradeɛ wonim sɛ abɔfra no te ase ne ho ɔfɛ ɛso ne n'anim onyam na obi agye kɔto hɔ na wɔsɛ ne kwa ɔtente so gu so abaatan mu wotie me bɛma tan wotie me serɛ wo menim sɛ wɔdwuma no ɛho hia sɛ wo sɛ woyɛ but ɛma wɔdwuma ho hia nsene wankasa woyɛ mu ma pɛ one day bi fa tena ase ɛne wo mani nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ ɔma ne kwan pa no ɔmomfa so hunu kwan a bɛfa so bɛma ɔma ma wo nkyɛn nyakasadɛm a wo ma bisa wo mu baabi a ɔmo korɔ ɛne baabi a ɔmo di agorɔ kɔ obi ahyia ne kɔm abusa n'asɛm obi ahyia ne kɔm aka sɛ wɔpɛ nanaa school mu hɔ tikyɛni bi ha no school mu hɔ tikyɛni baabi ha nanaa adwuma ne wɔwɔ mu no nipa bi tetee no ma wɔni nkɔ nkora ne ho titiriw paa bi de ma no bɛsi ne sɛ yɛma no yɛwo wɔ mu ɛfiri day 1 ɛkɔpem 1 year 2 months 3 years no saa nkora no ɛba no yɛwɔ mpaneɛ
nnuro a yɛde ma wo mu etu oda yefuru ne mu a wode ne hospital no kyerɛ hospital sɛ monhwɛ me bɛyi ma me no sɛ yɛwo ne to wɔ no mu a ma wɔni kosua ɛnku ne ho yɛwɔ abɔfra bi wɔ no mu a baata ne nkɔ no ho nti nso ɔhyɛ sigya so akora ne mu hwee ne wawiaa ne wakɔka gya ne nso ɔhyɛ gu no so ebi wɔ kora mpo na adwonwo na ahwie gu ne nan sɛ yɛntwa ne nan na ne nan no adi fɔ ne nipadua no yɛserɛ abaata no mu nti odiifo pɔkɔbra masɛm sɛ momma yɛni nkɔ mmɔfra a mo ba no ho na sɛ yɛni hɔ a mmɔfra no bɛtake in charge anyɛ saa wobɛdum la bi no na ɔbaba wɔ fɛfɛɛfɛ a ɔkuta animonyam na ne tɛkyerɛma abutu na ɔkasa ne mma wohu deɛ ɔpa akyerɛ wohu deɛ ɔpa aka na akɔyɛ ɔyɛ ne kɛseɛ de ama no afei bɛdum la bi ne n'ani kosua na baako apae because ɔma wɔ ne yɛ nkɔ no so ɛbɛdum la bi ne n'animonyam no ne kɔbrani bi agye wɔma wɔ ne yɛ nkɔ no so sɛ wɔtumi ato kosua wo ba deɛ a hunu kwa bɛfa sɛ ɔbɛtete wo ba bɛdware no bɛsiesie no ɛnyɛ kasakyerɛ ɛnyɛ obuo ne wɔdwoɔ fɛleɛ ne animonyam de ama wo ma kyerɛ wo ba ne kwan pa ne wɔmfa so na daakye wɔnyini a wɔmfiri ho ankɔyɛ brabɔne start impact nyame ho sra fa ma no ɛberɛ a ɔne ne te hɔ woa wo baataa no papatan fa ho wura kristo mu yɛde gye nyame di na fa wo mane kyɛkyerɛ na nyame mmra mabra bom na sɛ ɛsan bi ba a onyame atwitwa agye mo abatan bɛmatan megyina mo so munya mmerɛ na munya adagye wɔdwuma na woyɛ no pɛ dako baako si hɔ na fa dum wo phone fa tena fie ɛne ɔmani nkɔmmɔ bisa wo mu wɔ haw a ɛwɔ mu wɔyere ne ɔma nyinara bisa wo mu amane a ɔmu kɔ mu na ɛtena ase ne sɔfo case no na menim sɛ ɔmmɛtie wo ama nyankopɔn so abɛdi mo hene na aberɛ ne aberɛ bia no ɔba no nyini a ɔma mu sɛ woyɛ hopeless woman and hopeless man ovosu mi dasi. Okay, omna Samuel. Yeah, ovosu. Encha miami nwa Kofi Osu o Germany. Seche niba. Medana sepa Kofi baby awo bia medase. Na mencha mia ye last born. Kamera ahenkan. One ne yere Juliet, omo so Canada. Kamera baby awo bia no one nkola na nyina mechia ho no yere. A friend is saying nana sumankwa hene bafo eto nka che nana baby awo bia ebo ma so chiawo ke adu bema de manchiawo dia eze modern bonus swani ke adu gas enko baby anko toto gas fun bia ke adu de fo so na futu sem no nyankopon ye beda na senne efiri adwada no ene efi bibia betimasi na nyankopon so de adomo na ebi so aso yeso ene ye futu sem edro beje watrema ofoso ye wasante kasa bi se tekachire ebokuru ene ye besua bibia efiri tekachire a ebokuru no obi a wutie mi a wo hwe me se wote sa agyan tekachire ebokuru ofoso nipa na oye saade no wo ye danger chain nipa wakum nipa obi a ye friend na ye hu ne so ye tekachire wo ye danger so chain obi a sebe wo de sekato obi minim na omo no ye hu omo ansa na wo behu se nipa so machine na ye wo saa no a oye tekachire no na baabi a wadu no wo san ye nye yie ofoso san krofo ne nkrofo bi a wono ankasa de asem ne beba wokoka bia eya asem kese mesre ewo ya fiafiem ewo ya solim ewo ya dwumam na san krofo e wofoso me ka bibia se babia wo beko se nipa ba akokra wom na wo ye teka kire bokuru na se bi wono so a ofosu babia wo bi ho nyo da achisu yo bi a sebe sofo pani a wo adwuma mu wa sole won ana efie wura ana se adwuma pani wo bi a de wani to fom ahwade enti sa de bia be mistake sankofo no teka kire ebokuru na mpanifo nim
ɛna ɔmo yusu saa word no ɛde ma saa asɛm no ɔkɔ tifi kɔ hu nsuo Oforisuo na ɔba nafoɔ bɛbusa na hwan na hu nsuo yi anoma kokone mo ɔmo nkora bata ne paapa yɛ dɔɔso ɛnɛ wo a wohwɛ me sɛ adwuma mu na wowɔ sɛ asɔre dɛm sɛ fie a wotim obi yɛ nyinaa na yɛte sika kɔ han dan obi ansi fie nanso nipa desane bi akyɛ wiase sɛ wɔne deɛ fie hɔ a mote no wɔno deɛ nkɔmɔ a ɔne wobɛdi ɔna de baa yɛ o bɔkɔka ɔbaakɔ ka asɛm no atɔ so ofiri wura hɔ ama firi wura wɔanya abotra watu te ka kyerɛ bokuro ano wɔden ebi wɔ baabi a yɛahemfie bi wɔ hɔ ɛne na meka sɛ ɛnɛ mekamfo ama so obi biara wote wiase a saa nipa no ebi wɔ abrabɔ mu a hwɛ ne yie wɔkyɛ nipa a wakum nipa te ka kyerɛ bokuro na saa de word te ka kyerɛ bokuro no tie sɛ opani ka sɛ obi a wakyerɛ kuro ma kuro abɔ no yɛde to so sɛ woyɛ te ka kyerɛ bokuro a na kyerɛ sɛ wano wɔden ɛwɔ asanteba mu a ana wiase obi ɛne ne nua na waboro kyerɛ ne nua ne pepa nanso nkɔmɔ bi a ɔne ne kɔdi yɛ apia bɔnten ɛnam saa nti no sɛbi akɔma tip off party na yɛto na nipa na ɔwɔ aseɛ no nipa bɛɛ mmiɛnsa ɔmo ne papers enti monkɔ yɛ ate asi ɔna scatter si ne yɛde ɔmo ne papers nyinaa ba te ka kyerɛ bokuro na deɛ ma meka saa asɛm yi nipa bi ayɛ adeɛ bi ama Oforisuo saa nkurɔfoɔ no ɛyɛ me hu sɛ wɔnoa de nkɔmɔ saa nkɔmɔ ne bɛba wokɔka bi a ɛyɛ asɛm yɛbɛserɛ obi a wote saa bia no sesa wate na woma wo nua ɛtɔ fam anaa wokɔka nua bi ho asɛm na sɛbe mpɛduasa yɛtu ne firi fie hɔ a mesrɛ wo ɛfie wura no woda ho mfa nkyɛ wate woyɛ dan a wɔbɛgye te ka kyerɛ bokuro mesrɛ sɛ ebi wɔ w'abusua mu ebi wɔ w'asɔre mu a mesrɛ wo fa wo yɛfunu to hɔ na yɛ akɔm kyerɛ ɛma saa nipa no na te ka kyerɛ bokuro ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa Oforisuo medase kata kranka ana medase wala roma me mafutu no matu din sɛ di wo yiri ni ana sɛ fabuo ma ɔba wone ne tie sɛ bi sɛ wɔyɛ wo yire sɛ wɔyɛ wo mpena fa ubuo kɛseɛ ma no na ne atie nie yɛ mɛma edu baabi a yɛpɛ ma ano a ɛyɛ ne yɛde pɛ ma no yɛnwa mu wie anyɛ saa no nankasa ne no ɔmotena ebinom dodoɔ na sanse bɛma bi kura tumi ka sɛ me deɛ ɛma me ne ɔba na wo no me ma no ɛna mani wɔ wɔ mo ho ɛmɛma mebrebe respect wɔ mo ma kyɛn wɔ mo yere mɛma mebrebe bu wɔ mo ma nketewa no a sɛbi ɔmo da ɔbaa na ɔwo nkɔlaa no abosome nkron ɔda ne yɛfunu mu no ɛmɛma mebrebe di buo ma saa nkɔlaa no kyɛn ɔbaa no sanse adwen bi wɔ hɔ no sɛ wo yere betimi akɔ ɔba deɛ ɔntumi nkɔ ɛno nti enipa mebrebe mfa ebu ma omo yire anase wo mo mpana no ma me fa mpana no nka ho because mpana sem na ya ne hu hia me mpana ye necessary ma me ehu hia me pa mpana twen no mesre ye nuamu mema ya ware ma ye ne wo motie edu ba bi a wo hwe bema bi kasa a obeka kire wo ba anase ekwan a obefa so ne oba sɛ yɛ ne yere sɛ yɛ ne mpana kasa wɔ badwa mu no na nsɛm fata mɛsrɛ sɛ yɛmfa buo ma maa no na ɔmu ni hɔ no mo a yɛnyɛ obiara na sɛ me medical ka kyerɛ sɛ nyɛ maa na ɛwɔ wiase nka me nwale da obiara ntumi nya me hwee na sɛ nyɛ mmaa paa na me no te office wɔ no ma nwale na sɛ me ho yi nka me fa ho bɛn o me yɔnko bɛma me mfa wo nya gabaga me mfa wo nya hutee na nti hu sɛ makoyi me ti na mapai aboy kakra to nkyɛn na madware na spray kakra bi gu me ho na me te kam na mawurom me grass na ba fam a ɛnya bibia wo ɛyɛ mantra ɛma hu hia me papa enti me ni ma ho agro ti mesre nana me patcho sasase we yɛfrɛ ne ya asase ya yes enti ma yɛ nipa bia yɛmfa wo buo kɛseɛ ma wɔn paa obi bɛ dada oba na ebia oba no kra na ohu bɛ mada
dada na adokɔdɔkɔ sɛm sweet west a wɔde ɔbɛka kyerɛ ɔbaa no obenya na wie ɔne ne baako bɛwo baako mmienu mmiɛnsa no ɛbɛduru baabi no na sɛdeɛ wɔka sɛ ɔbaa no ho no ɛnyɛ papa ɛna mahwɛ saa deɛ wei ehu sɛ ɛma yɛ nipa bi a ɔmo pa awareɛ kyɛn mɛɛma nti eduru baabi a atete a bɛɛma de ɔbaa na mu biara no na ɔbaa no te ho din ɛyɛ ɔmo na yɛ na eduru baabi a ɔmo ka nkwaraa ne ti no ɔmo ka saa na ɛnyɛ sɛbe biribi o nkwaraa no ho dɔ ɛne obuo ne akoma pa a ɔmo wɔ no awareɛ no mu nana adeɛ baako ni a mahwɛ hu ni sɛ ɛmɛɛma ɔho dodoɔ no a ɛmɛɛma dodoɔ no a mpɛ sɛ sɛdeɛ ɔmo suban si teɛ no ɔmo yiri suban bɛte saa owusu bɛɛma mi wɔ hɔ yi pɔkwabena sɛdeɛ mi wɔ owusu mi suban teɛ no mi mpɛ sɛ hana suban bɛte saa da yes enti saa nsɛm ɔyɛ na ɛkɔ so wɔ awariam ne adeɛ du baabi a maa gye mene enti ɛmfa obuo kɛseɛ ma wɔ mo me dɔnkola me ne gye nkola sompa tiefoɔ ɔmo a ɔmo de ɔmo nsɛm ba ha biara no agye sɛ mahu akora na ɔtetale me ne adeɛ nso ɛnkyɛ 5 minutes am de wadeɛ ma nso ɔbaa betimi ahwa akɔla ɔgya ne nan ɔyɛ sein yɛmfa buo ma maa yɛ ne wɔ mo te hɔ bɛrima bi tumi de ne yere ne mpena etwa ne yere mpoa because ohun ɔbaa no wɔne na wo bɛsɛ nkora bɛ 4 5 2 kra na sɛdeɛ na wɔn yɛ wosi tie ne dun baabi a nneɛma bi bɛsesa Sompa FM enti no de ne mpena etwa ne yere mpoa saa bɛrima no yɛ kurasini a mehu bi daa tie fo mfa nkyɛme bɛrima ɔka ne yere ho ne yere ho asɛmbɔne kyerɛ ne mpena sabio yɛ gyimini a mehu bi wɔ kurom ha da na da bia ya na maka na mabu me bɛ na to asɛ kɔmfo bɔne tena yarefoɔ ho ɛma kɔmfo pa ɛbɛsa ne yare a saa kɔmfo bɔne ne yɛnyi ne mu enti mɛsrɛ mɛma yɛ wareɛ yɛmfa wɔ buo kɛseɛ ne ani die ɛma maa na da bia yɛka sɛ ɔbaa wobu ɔbaa obuo kakra bi a wode mɛma ɔbaa no ɔbɛyɛ no kɛseɛ ama wo mewa sɛ bɛma ma spam na yesu ane ɛka no juice bɛma no ɔbaa da a ɛma yɛ multiply yes na ɔbaa no so ayɛ dɛ ama wakwala enti mɛsrɛ yɛmfa wɔ buo ne ani die bɛma bi mu ne yere kete wɔne ne mpena kasa na ne nsa deda n'akyi wɔkasa kyerɛ ne yere anyhow yɛn nyinaa yɛ tie sompa mensɛm no a mede ba wieɛ no bɛma wobɛnyina kya wo yere ka ho oh yes bɛma so wobɛnyina kya wo yere ka ho ɛbɛhia wo kwata a wo yere ka ho wobɛnya sika a wo yere nim ho bi bɛma ɛbɛhia wo a wo yere nim ho bi wobɛnya sika a wo yere nim ho bi wobɛnyina kya wo yere nim ho bi wobɛwu ntam a wo yere nim ho bi enti ɛma yɛmfa wɔ buo kɛseɛ ɛma ɛmfa ho sɛ waware na wotwe mpena ɛno no duru baabi a ɛyɛ ana anyɛ na sɛ wada roma Osei sɛ bɛma waware a wotwe mpena no ɛyɛ ana sɛ nyɛ ɛne sɛ to gye wa asɛ ɛyɛ kakra te pleasure so mentumi ntwam hana mpatwo ɛyɛ program na meyɛ mesoro mfrɛfrɛ me mentumi ntwam nanso sɛ wobɛyɛ mpa a obuo ne ani die fam ɔbaa fama wo yere respect ɔbaa menka sɛ yɛ na mmom sɛ wobɛyɛ a obuo ne ani die fama o yere no nti mɛsrɛ mede masɛm ba wie no bɛma waware bɛma wo nware mo a motwe mpra mo a mo yɛ yi ne ade no mɛsrɛ momfa ne die no obuo kɛse ni ɔbaa ni na asase a wobɛtena so a wote so no a yɛdua aduane a na fifi aburo banche a wotu bi die no saa asase no asantima mu a yɛfrɛ no ya asase ya nti ɛmfa ani die no obuo ɛma na na meda ase okay ɛno ti adibom ka kyire ɛyɛ ma na kantankranka sɛ yɛfa ne die sɛ fata ɛmfa ma ɛma abrewatia Oforisuo bɛma nam da me yo da wo usu bɛma no aka wasam da me wasam bika kona na oyire wo bibi ka so aka cho am da me wo kasa me masam bɛ Oforisuo yɛnkyia yɛtiefoɔ nyina na yɛna wase Peter Asafo Moonlight nana one enso ɛwɔ ɛyɛ nkenken so eskebola sɛwɔ ɛyɛ ɔboase wɔn ne yɛtiefoɔ no nyina madwoa ɛne ke du bɛma yɛkyia mu nyina gasovin papa masa ko ban so hwɛ yɛ nana so ne granny na Oforisuo bɛma me de kakra ya me so me ka ne ne sɛ
ewiase enye de onipa da sani pe nyina na wonya senka de oda sani pe anaso obi apɛ na wonya meka kyerɛ nka abo apɛtɛ enye de esefata no ene nam enam afunu enko benya na nka ye na nkwase he enko benya na nka ye odi am no te se wosebɔ na num ye ne de papa ompe na mo anka aseye na so esanse de wo pɛ no nye ne nyina na won sa bekente no ena ye na amo aboa opete eye na wota edi na mfunu ye ka kyerɛw baabi a wotie na wo mpɛ no ebi anya ho na wo hwehwɛ se nka wo bɛkɔ ho de na so baabi abrabɔ no de wasie no mesro ye afa ne saa sa wo pempem wa na anya yi a engasa me de buga bɛfam na me de tacha to fm na me de niema ahodo bi double money ni ade sika duro fam na me kwa akoye niema ensem fra me srow wo kwa akoye sa ade no ho sika na apese ye tweko kan wo de ne ho ma ne ye double ye ka kire wo bi ha se eniema bia ebeto wa brabom asetire mu konson bi ebesoso wo nan na asoso wo nsa no me so ya no wapene so wate na Nyankopon ya adom asede waka no wo senkafo ho no bibia wo ne bre setam ne so anaso obi antibi nya ho hwe na momanya soye ya wo mfiri baabi a wo ne de me so pre wo ho ukotutu mampamnika na ukoye se me pere me ho akoye ne ma ensem fra me sro wan hwe ya na wabrabo no ekwa akotwatia wan hwe ya na enema enye na eba besasa wabrabo wan hwe ya beka se ma me nkobọ kro no fi se ma fefo a me ne wonum si so no e bia wonum akọ ejaminte no ene there is so many there's so many ways to kill a cat baby a ya beboto bia so ye mpoyem enti ene ma me so benya den me fa me ho endwom bi mesro eso obrekro kra ene so akokọ kra obia ne hyebre ya wode ba wiase ene asatia we kse nyina kra ne nyina anyepe enti mesro sa wote ho a eya susufa wo toto wafefo na baabi a wo bia no pene so na Nyankopon ya adom na se ebrade so a obeyi wafiri baabi a wo no na emomenya nsoye na wote baabi a wote enso no enye ho na wo pene mesro pene so netra wo din kele cho be ma be se Nyankopon fa na kran se o se pene wotirim netra wo Nyankopon ya adom a wanfa buga mfem ama na nko wie obone a enkakra kokọ be no munsuo enkakra chechede a wode bokọ nso no obekọ akoduru abosoma kotira na ntinya nso no baabi a opese wokoduru no wokoduru ho saa nso na enwa nso no wode nyanya saa no wode ne hu siese enkakra saa ubehu se waba be yetope ubenyini na afen nso wasa dore eno na enhira ene animonyam wom na no yesere se baabi a wono se mempente no enya meseso ne wonte no enya metena bra anasa metena bie anasa me dabra ne wonte no ene e mepre me ho na makọ akoto mampamnika na makoto baabi enye wanhwe na akoto afenam a ebeye den dia ma se obese piofo so be ma enti baabi a wo bia no ewom nya ho na wo pede na so pene so netena ho abrepem no Nyankopon be yi wafiri ho medase okay mafutu sam kakra mede kapana members die no ho ene se na santem ye ne papa bi etai etwetwe nkomo na ye papa no asem a wo ka no eye medeye pa asem a wo ka nyina ne se ye nya hweyie wo wie yase ayaba ahweyie ne sei eye dan a asem betumi ato eye dan a wonam a ubetumi atofram na mom hwe hunu se asem a ato wo no ekwai bi so no udibem odofo se wonam na wokoka obi nyoma gu a wo se utuaka chese wan wakoka gu enfomso no firiw na koka gu a mi busa wo se wonan ne bo mu no kasa bai na wo ka kire nyoma wura no ahane asem no obi o awotimi se enfomso no firi no pa nanso no wo bepa chaw Sompa go ni koto dwembe ya mre no afei no okototo ayampia kodidi atem sansem we na ye papara na nsentem wode afutuo emma Sompa Asem Mpe Nipa no empempi no na nota agusu awoka
Enkanka kura kese ewo wo mamu ha no akuma se yeyifiri mu a enye yie no odofo se ye kase adibuo a emparifo tai kasa bi se wa mu ade a edue si wuram na bebuo ene nnua nyina so abakurum eno tie papa no se enua enhoma emotia ene ensuo anyina ato ho agu krokasiem anaso nyina ba asase so eno to odofo na semo ameka cho nyina ne se yenhwe ye difri ene efi bam eyie yenhwe ye katrema eyie na wona ye no mu ebonsa ho ewo kumase kagetia no wona ye no mu bonsa ho ewo adum no enye saafo nyina na eye nipa ebisu ye nsamafo omapie enu nti no se ye hwe ye katrema yie na se ye maye kotodwemu ayemre ye nsam ago ade ato ye nsayem wa abramfonso bia ba ne ebepa achewa enkana nwumire kabebo ye pa efri se enye se wukohu obi a unim no enko na betu akasa atia no empodi unim no no ananete mantem wane ne tifie no ono pokura hweniye efri se unim tumi anade wonimu a obetumi dia ko atia uyoyo anawa brabo eno ntia na nwumire Oforisuo Aboagye enefie mafutu sem a mede ma dasane se ya difri ene ya fibam yenhwe ye ho yie enye ye ho akwa ya namontuo ene ye kasa ba bia nipa bodompem ukopim obi kura na otimi se wedie nipa kura no kura pem wa kura ka kire ne se wo pa na chew na nkofa asem amrew adenti na mekasa efrise nipa ya no wo afrusa ne etempentekwa ewo kumasi kropom ano enua ka ho enhoma ka ho ensuo ka ho sana emotia ka ho ensamafo ka ho eno ti asem ameka kire wo eyetiawa yehwe ya no kasa yie saya fumu a yempacho achopa etwa bibia so efrise se wo pa chaw na enipa no ye na adwo so obeje obibi kura no a enam achopa ni kotodwe ni kasa de bia wo kan ye no obegina so na wode achaw ye ya adwene se yemu ade a se de krobia sante kotoko kan ye no edua esi wuram ena yibebu 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello udi baby aufrefre kwa futu sem me pa so me de Victoria me ka se fi o se ante ve kwa futu sem ne sei futu sem ene anani ne sei enya abotre ebe ban kuni mbi na nsan ne pa me to mi sai na me ko ko no ndem me ti sa no pe obi o pe bia so ya o pa so na me sino ko ko no ndem o pa ndem o pe ni so ese Oforisuo mi ni sai ma o ma ya o to ma na bi ede no to o ma ya be nge bu sa ke o ti da ede ya don sa okay me pa cho ma de ma ena me de ko o ko pa de ni do enti me je ni sai no ena me te men kasa ade ni so ni na me de ko am na mi a to tnie me de me nya be pro o na nan ka so me ta ke o ma nan ka nye enti abotua ni nya no na me ta se mo pe ni anda na me jan e ko na mi te mi na e nya abotre abotre ye man ko ni okay abotre timi etutu emepo enti yenya abotre hello udi baby afrefre wa futu sem okay abotre Oforisuo
my TV set no volume no perform. Yadi ka catch them dada. Anya say be you official. Oforisuo. Yeti o. Pacho menka. Mete on kapa. Oforisuo. Ni pacho de metan say Oforisuo. Yo kan no crew. Ni pe no mun na ye ko. Oforisuo, me no me tan san be brother ni. Moro de nya ni ti. Ba me share manu kata yi. Ne mata to ne fute. Eduma na be ye no. Manu kata na mo hare. Me na che. Nti fo to ma na ba yi. Minti me no am for do my thing wo care mu. En tra ma de achi die. Na me sere na me so energy. Oforisuo. Wo be je di say adaba ko me ti gi won mu. Na bo be tu. Ne ye den. Ade ti na be lo du bo atika. Metika ne ti won ma na me ni nkun be tu. Ena me ti won mu. Ntina me ti won ma me speak about it. Oji wo fa na edi nti. Oba ga ade ti an, oba ga ni fa ni ma say. Je won na don fan tan. It was a no be na china ntan. People no me kan jena me madam. Oyo ba so. Mpin. Aba mama ni ani an say. Ori akomede ade no, o de me no skala. And now, so yeah, you said you're a bit of a fool, and I'm not a spoon. Something wrong. Never saw nobody did. Or I come at dinner with your name. And I'm speaking about now, when you're going to the apple. So I'm saying, I'm going to go now. I want to go. And I say, the ending. That's one and say, let's know you. Ending. Where you come at dinner, or you come at dinner. When I say, they might say, and then you want it, and then you 5 city. Can I say, one night, this city? And then you want some new person say, getting in here, no more thing. Where they are coming there, I want to which you want to know. And I'm so once there, that's no. So we're not there soon. I would have come there in the town day. What is my own? I want first it was 6. The day 2 way, but then you didn't see that. I want them cool run to come. I did see a catch master and master saying that to me. All I was doing at them. Daddy, what's your Daddy? What is the man? It's Anne, not say, we do one more by so much. I would not come and call you, dear. One shall be the better person. Because also, you can't tell me one man in my dog will say, and she are not saying. They are not saying, you pay no one, no, I'm on yet. And to me, my foot to a man, and maybe I'm a million. So we better know things for you, where then you were in the car. And she want to say, you, let us say. Okay, I don't say Ababa one na say mama ne betan ne chen no ne hu yinka eno o se fa ho kankan ko se be preduasa ke kodani asem kese ma brante no ye hwia no kasa yi. Hello. Yey. Muna kuje se sinio. Kwadwo ma hu dada matonka yanko yanim. Yo mama cha me de me banyine me tema modemo nyina. Ya jo so. Mine bana oyi na michiao. This is true. O nana ushu. Osa nana ushu bana oye ne comment na. Mase mani ke papa mi ni be me ho ejubi. O mutu nana ushu ne comment na masa ti je papa ndi o ti o mutu mutiano. Nana abutao kai bebe nya hunyo bebe nya ti de u dawra oboyo. Bebe nya hun dawra oboyo na obochire yin. Nana no mana kan unam ka ko ko wi me afa no bakase unim nya se ka udi ko baby ube si kwa no unim nya se be fiegu wase bu fu to be tayo nana de u su ka ni na me ne be ya jinti no kama ko jan so kino na me show yeah. Okay. Hello. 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 Udin baby afrefre wa futusem enefie. Pepa chere me me ka se ko bu akwa. Yenti o bapa. Pepa chere mo futusem nyan ko pa. Mo nyan ko pa won ti amana. O se yan she ya no ka se ni. Ene me ba to ame te na ba de ji ade. Afa de ka ni mo ame ti mo ana se ni se. Bra bi bet na o sa odi ti se ni lambo mi de wa han se dan ba chan. Ojo we ya fanga o no fa pa ka mete o na mi chu ama wa. Awa o se na mi chu me ma o ba.
Oh, there be a plan of making me a channel. No one pie. The mount pie bomb, no one to make me a bomb, a plan and you down, Mr. Mancino. And ask me the heck, I didn't see the damage, you know. My worry me about all for me for all you in Jessica. There on the better. Having a driver and a friend again. Nimble and you won't make happen. When you not man, you will put your first one and make you now. Come in nothing. But I'm still of pruning. Man, Cassantian, and a driver and a man of that man and you will. It's my future and I yet a bomb if I'm going to Okay. Hello. Hello, Abusia for me, Chiamo. Ya just open Nipa, baby, I'm free with Dean Wafutu Sam. But you need the evangelist and at what and make us a free one crack. Okay. What our Manyamin Shamupa, the Timo, and see the three. Na mama morning with Bapa Moye, Radin Shamo. Na number 47 na a Tantanka cat in Dinanka, and then he had in a part say. Yamfa any Jimmy Boomer and Ma. And no creepy. May I make the baby a faton, the name of Yao Bay and our own. But a drew baby make you say, name Koye. Our Barney and I'm from Gibia the Boamia, Dinam you saw. Into the shed of friend about attitude and one damn Yasman said the whole in an you saw. But me and Pesa a woman, I'm a day man on a warm pet. Now me respected the South Crami, ya warm pet. So until me get a cram, it has a task, a year no. Say you want some way begin a soya near. They are the any jail woo mamma. I am Mamunya on my soul. Moonsum, the son said, the Monsum Yama, a effect. And to Musum Sana, am I a quiet name? It is a cram, it can say, Mano. Ye woman pa ye de mamwa mama also unso na emwa nyina na ye nkoye ni hello ya bozo ye micha o wanye ba te friend na jo ta space yan noke wonene kwa jo space ya se mi obi bia wafutu sem me party we de Asem Mpe Nipa. Yetio. Me party me kan be mo ye some program bi ge bi okoji Nigeria. Ye guso ye di achire pa. Ye di achire pa wada so. Asem ko say ye. Wada so prison. Na ye ne ye bofo tene wo Nigeria odi asem na chi ama yen me pese mu no ye de ho ama ne bo nyina ba beto afidi so why no okay hello ye Peter Asaf Moonlight Moonlight onye itia pa onye mnata mwani munyira jinka engomo no ye lo dia be ye pa yo dia ba ni ye na ye ka se ekutu na ibi ni pa eneme ma na ya ba no yankwala na yesito yempa ni di ma yempa ni ko ile ye papa no mpa ni ko de ye na no mpa ni ko o ma yin ke ye no so ye wo mo na so mo na mo kwa de we be ti e be to no o ti wo fo kwala na o mo se pe ye fast pa di e ti bi ni akwa to jinyo ma no e di o to ko yeso no na pro ka mo to na na sare ta te na so e nem le mi tai ka ye pe bi po na ka ye na no cut and crochet them together e ye tira e di agabo ni the Rugita, if you don't want to say, yeah, or you can't you won't play me, man. Who can say anything just like that? But I get that. The moment you shut it, you can company go and you give from a woman. That I can make sure I'm about to eat. But I must say, okay, hello. Baby, I'm free with you. Make us a free a bone. Near to your Nipa. Your friend, Pabra. Okay, what food to say? Okay, na me say Nipa nso se woni na wie ya en se one direct Nipa. Okay. It sounds say you me say me pa me kai me nwa me ensa na ne wo de. Na kitu wo mu no. Amen. Ne nka bra nso se woni ensa ni nyina tu kwan. Nso sebe wo bua me pa ne kitu na me ne nka na. Nti du ba bi kra na asema fere wo nanim. Nso ni nti nka nti Nipa die.
wonni pa na wi ya nje so wa ndareti no kra na obu na nimtia no fu no okay obi ni mo brepon asase eno no hello Oforisuo we dia mwani o wa what is here that party amotia be de obi ya wi fi me wanti ame no okay yan konko yanim wo mo wanti ame tiawo NPS wanti adaba kwa se tiawo adaba se ni futi amodi amaye enimiri ena me bravo maso kwa braso tiano enimiri eda tepa na be de abasobodi na me bomo asobodi pa sede bi enimiri yeri twe ofo anti dawa kwa chenen kan tintin kan tite bia na me shira kunya mo ba bai hello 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 Hello, first evening. majo so baby afrefre udin oba power futusem I show my cassie. kasafre I show my cassie. oba pa yenti o The brother. I show Osei in America. yenti o The cassie. hello Hello. udin baby afrefre wa futusem That's all the Unica fashion at Coronampo. yenti o Papa, and then I put to say, a sticker watching, dear. And me for car be was a Coronampo, send a cocoon. Now, make one and then the sticker in I say to be sat and no more tracy this. The man the sticker I say to this. And I'm a year more tracy this, and I'm the man driving in late me. The man late me, I made me listen in man car. Yeah, this is me bottom air safety this. And I may move to this dear man of John. May make me so that. And I trace this aka. No call me when I'm the shame no. Let me trace this on the man. And today, I'm who made to me now, Mr. E. Make me from the body drunk and go with the dado. Baby answer me for car shall be who on your brother neither. Baby answer your mate. Today, Mr. E. Papa pay me body drunk and menano. It's in the time of show to come watching you, dear. Yes, today. And your temper to say a billion quite diamond and for. Will be and doing and still him. okay hello hello udin baby afrefre makana fita kuladi panipa yenti o fresh for because voulez-vous avec moi Osei voulez-vous avec moi voulez-vous avec moi voulez-vous avec moi et wa bu mi ana la ngulu na just we French na wa ya na mbakai okay ni da ma se ba ba mi kiso amudi maye ye bia mi fie mo pa mi da okay hello udin baby afrefre abrantia autocorrection ojensa before Isaiah tafu abonumu a ofoso mo hoye de kama pa de bia de mo ameda eh sare wi asete amro so on jema de kaka me kan se mo futu se mo se obi won no to dwane a ni nipa be yan ho kra no nti me se ade bi nipa utu kran ti wonum e ma nipa ti wan ti wonum a e ba sa oni be kwakọ se mbona no be kwakọ se ufiefo se enti na make ko tre se ade bia na se ade bia wo ye bia no ti wanim na men kam ho no okay ya for last caller hello ya for last caller na ya fa ko computer so dwe dimra na ne pe wo ho ya fa emesomo kama pa hello Good evening. Baby afrefre wa futu semtew. Mr. Peter. Yenti o. Me pa cho asabi na mpese me kaya to. Yenti o pa. Me pa cho me wo fie
I'm saying, 3 months time. And I might be. I said, not bad. And we'll buy. Oh. Okay, you go computer so get him rana dia kanyina no yemfa emesomo. Odofo ope baby a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na ne bere so chichini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru te the junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won aso e be check ni pedua no nyina ehu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo ho problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556 eni gise me say omo ye free health screening wo kwa ombe check pedua no nyina ma kwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho tichima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntiabaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mo ho fra 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert What dom ama afei na wo hwehwe do oh medofopa ntawantawa bi wo wo ne udofo ntemu ana oh odo Somimo. Oh, Jai. Sonim Semidopa. Oh. Jumedi Ibawa Kwemo, Yawada na Jubia. Efri nundu, dikosi dumieno. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise, eye odo Somimo. Okay. Dia santemai achiatum ene sompa Asem Mpe Nipa se duru sabre ya na manfo wo bia taidin wo hwe dia sompa Asem Mpe Nipa ye de eba abadan ye tiefo eno ti ye kokoyanim na de de ba no de eche da sompa fm na de ba no eche da babia ye nenam no ano de papa baby a ye kokko yanim no wodofo ano odene na dia edin no eno omanfo bi enso esusu se ye ba Ghana mam ha ye ka football a amanfo ani di akiri pa se ye ka football wo mam ha amanfo ni di akiri pa na santem nkomo bi a ekoso ewo kumasi kurupom a yakoye nim guase o waman Ghana ye team kase pa ye blaster ye team kase pa ye blaster ana se wo bo man Ghana mu ha ye league ya ye bono se wo yi has ene kotokofiri mu a enye ye o na enim guasia efiri mu eba no ano odene wamanfo bi ss na nsen no se utwa bosompo kwa aburuchire a said ye ema no esi ebobo no ema no bobo so ko Brazil ema no so si bobo na uko Spain a said ye omusi ebobo no amanfo kire se ema no betumi ahye hansefo no betumi ahye kotokofo no omo besai etumi ahye ye kura ye blaster na ye ni daso no akoye nim guasesem enti asem ye ampa mo am ofie
asɛm amanfoɔ no mu gu anim asɛyi ɔba ho ɔden ne bɛma kora de yɛ pɛ na America tuom ni ade yɛ kɔka am sɛ Brazil foɔ no betumi ahyɛ Ghana Blaster ɛyɛ maniwu asɛm ade ato pro so ano aden yɛbɛhwɛ ne ani agudie mpanifoɔ no bi atwetwe nkɔmmɔ na ansa na no ano den pa ɔmra samoa mi asɛm wɔ yɛ maniwu Sompa FM yɛ maniwu papa yɛsɛ ɛmaa no Brazil foɔ no Spain foɔ ma no ne bɔbɔ yɛne asareboa du bɛtwetwe nkɔmmɔ atapokum bɛtwetwe nkɔmmɔ saa asɛm wɔ yi amanfoɔ de gu yɛnim ase ɛwɔ Ghana football menti wɔ yɛ ampa kwaku yɛntio yɛnkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛne fie ɛnɛ nso deɛ yɛde aba no asafo Peter ɔhyɛ ne deɛ mode aba no nso yɛ Oforisuo megidi yɛ sɛ Ghana ha yɛ football ho nsɛm keka no sɛ yɛayɛ ama ɛtra so ɛno a meka asɛm bi wɔ ha sɛ buroni bɔbɔɔ no ɔlusu koraa no a na yɛ encourage no na yɛbɔ nsɛm ma no Ghana ha wonim sɛ one ansa na mɛkɔm asɛm so yɛsɛ players wo sɛ kɔduru baabi yɛnea yɛ nipa miami name Asem Aboagye yɛka na asɛm a mɛkɔduru baabi a Ghana nkoa ne baabi a mede menim sɛ obi kɔ sɛ penalty a yɛsɛ yɛkɔhyɛ de fie ɛnsi baabi asa da mekai Colombia sɛ hefa team bi I think sɛ me ofa sata puku ɔkyɛn ana Monday ɔbɛkyerɛ me ɛna one guy bi na your friend will be say Colombia or more shoot to as a park because a crucial match name say Nipa to chacha me kai football e dia comedy actually pa by any Ghana the way is it to and once a fan ya need do maybe I asem we kosi sen ya wade bi say yes dear obema bit my oba bit my e won a limit oh kwa bi so Oforisuo ya ni ma bi na tifie ya ni ma bi na nam ba edu mra bi a ampa yesi de obema betima ye no oba betima ye ba edu mra bi tafrefo mo na wo no musu fra bema difference wo mu eno no ye wo ade e betima ka ne se ampa oba betimi aye te se de bema eye wo masua ye ko school obi wo ho no ma se bi oba de bi odi first na mema te aka kire wo ye ho wie nye ye minimum oba bi a sabi otwi track kese yi otwi bi awo but Oforisuo yɛn fa nkɔ agudiem Oforisuo ɔba wo komirika paa no ɛso odwane paa no 7 preduasa si yɛkɔ no bɔ mu a ɛbɛsi dɛ na sɛ ma yɛ possible sɛ nti yɛtoto yɛ ho ase Ghana Black Star na yɛn yankasa yɛbɔ yɛ dondo ne yɛ dodo ne yɛ dɛ na afei de yɛka ma na tra so sɛ ma wo betuma hyɛ Black Star ɛde ba asɛm kwa ne bae Oforisuo adu time a Ghana momia hwe ano kasa ne in fact abamubuo awo ya side dodo Oforisuo kwakunti yeyi kotokofo yeyi Blaster na kurasi nche kakra has ne kotoko yi Oforisuo me se ma na kuro mu ntimi nche has ne kotoko tie yenya sansam ne keka wo Ghana ha ade ba de na ekoso yi Oforisuo ma men ka sembi wo pam yen fa obanya ringim yen fa ba manya ringim yeso oba bi ya de pa ne ho de obokutuku ye o ma kutuku ho ene o mema de ho ba oba ma ye bo no no ma ye fa oba o wini ne nyonko ba so enyinam ebe na possible eno ma bi wo ho no ma ye betima kanesa se ye ko hwe wei o we di o ya de we di esei obi ti se ade a obetima kan kire me se bia long tennis ne sa no ma ne de eno de obu o sabe prejudice so hwem sa mai annuafo mai ya mi refu omudin ya no mo ball long tennis Sompa and oh yoba oh ya be man one way no ni sketch oba but football in terms of football kan Selena Williams meboa oni ni nwen but football enye 7 predators adwen kwa na di football enye milika nko a ahoden kan Oforisuo predator say yeyi ma 100 gina ho ne yi ma 100 gina wa ne se eye ntokwasam a Oforisuo megidi yese obi beka se o mahu oba bia wo bu ni kuru me Oforisuo metima ka se ma kiro se kwakubo no nyese bia ukura ho ode ade ko ukom bia oba kuru na skesa ye kan e ma bo oba ba da ben o ma hunu bo Oforisuo unti
me say experience ka bon e ba bobo e ba da ben nanu ye nanu ye o basket ni o ba bi me kase ti se ye kase e bi amai ene Ghana for ma ene ekohia de a Oforisuo yanko Facebook skills bi oba no eyi wo ho no mo fa ne dimra me oba yi mo fa ne dimra yanko na sa no ma we di be di yan ada ne yanka se ne mai omo ne omo mema no Brazil for mema no won be hwe wo mo ada ne yanka sa iti ya ne Brazil for mema enhia bo me enhia omo da mi bisa kwa kuma nyame na me ka o ti Oforisuo amanfo se na wo so se ne sen na se se kotoko ne haase no ame wam kura am se aye mmere e ma no be kuo mu anim ase Oforisuo mu ke kan masabe akoba se omo pa omo range sa match mu ye betima kan ma yenka match no ama omo mna se Brazil for ma no omo ne kotoko me oba yi baba ya sports stadium adi oba yi be ma bi ntimi nye o o se be ma bi ntimi ye obi oye professional player bia size we na oba yi ampa ye obi ane ne de ene ye kan obi ti se Ronaldinho se wo so bo ma be ka se magnet obi so ntimi nya bi sa ye was skills ne obi aye hwe board da fam on ye player bu aboard da fam on fa ne sanfa de o be sidi ne na pele board da fam enye so easy na me we kura na wo ye me metima ye bi ba me ntimi ntu we e wo kwa bi o se nya ya bobo o betimi aye we o metima ye bi batemen first na nei oh we no te mama ka sem tro se bodam ni kura se me bread asa ne damate ko no nya de odi nwunwa kura wo first me yese that day na ye ko bobo no na matu kwan min nya manum no ma bi ho edum bi adua bi anyina ne problem but the can say point no say afi de akodu ba bi say Brazil for ma e betima che Ghana Black Star asho mo Argentina say ko ban sa antimi happy da who can terms of skills there and the who can say obey national way skills anya na football Oforisuo make mama ka some show yanti way me say ye kofa sabe ayi asamwaje amko ma retire kra no ye fa sa selection no ne bands money ade kra ba e man is so difficult spray for man no Brazil for man ade omo man na hia omo skills wa hode any ball bocha omo etu nwa nyame ambata be keso on be Black Star masa de kuta no me so ye ni nya de kekeka no na nim guase anyo to munya sansem ne ka be na spray for man net masa Black Star se wo kotoko me wo kotoko no mu ntimi sha kotoko mu ntimi sha me nka de me support nkwa e be na possible football nya izo he me ma me ga sem che e me ma na cramp no se o mu hia na no wusu ga sem se me ma mie no be ma ebere mu a e dan ya ba ko mu di sia ne ba ko kwa ba ko ba kwa enu ti yemfa ma na ye hu o mo se o mo no mo nko ba e bobo nti o mo yade nti ye de be toto se o betimi we ya oye Why say asun way and asun football skills na asun no na asun there boy that from say yanko hwa Cristiano Ronaldo te ma me ka se me cho ne bobo ne Messi bobo difference o re Cristiano Ronaldo wo so yanko no the American yanko kwa na manu bisu ni America ko say ya ka American ko ande oh te ma me ka se ya ka American ko ande oh ma me ka se me Ghana wo ba ya de ne call na say games o mo yi oba ye de ne ko o difference o pa mama ne ko Jan Stadium metu no ei oh ya ade we o de on say nra ye me ye enra me ye bi manipa bi se won te su bi da so ho ye muti o me ye bi manipa bi se me o kasa me sre on de he bi ani o na mu ni me ya oni me nya nche me nti ye fa pompro se mo abu national ye onua me se ye ne ye fi America na ye ko Mama nka sem chiro. Me si ye fi America na ye ko. Me brother pan ne friend Siaka. Siaka ye no kwa mas. Abu national wan nani. Ye ne fi America. Me ko dwaso. Dwaso nipa no wote so school am ko ye. L3. Ne friend Douglas. Na wote so. Ne obi azu bi da me ko no. Me ye ko ye me baby na won na me twin baby na won. Abi no a. Me se dem akra ye tie. Obi so wo wa na ne na wo wa mo pa wo kina ye nkwa adwuma mo me nkwa yibi ni ye nkwa we o footsteps you kra na o teso obam o footsteps out teso obam na obi na atefo mo nti me na mo flow atefo me na mo flow mo nti o akuta bi ni mura sa endem ye wane wa
atiefo Adam you hone wa. atiefo mo hwe ni yo Fu still see kwa me ba. na me ni dofo ya de bia ya catch am say me ha shofo ofo so one off floor No. Only for man. Na one wa. Onyo na sa me wa. Me wa. Dabi. de ofo so man kasa dabi ofo so Dabi. Oh tie ofo so man kasa sa so what de onwa obi fu obi pesa me kansa de me kasa obi ti sa bram pati so onye ni pati etia esi me kasa obi wa wo pa che se ntungwa na wo wa ide se be dogo Matias yo we wa eti me kasa me na mo floor enra me kasa wo ko olisi no ne dank twetwe nkomo de pesa me kanisa anya possible ofo so sketch we me obetima ya chamba me ye bie me so enti Brazil for man no wo mu ntimi hye house krada ntimi hye kotoko ede ne ba se twedwama se ma pindiana ya fedi e sabin brothers we nya football aye sketch ade bie wo sketch wom ha oba kra ne tifie kra mpa so kra ne obi wo sketch che obi oba busa dank doctor ba emma mpa so agudie kra no obi wo sketch che obi wa woni obi wo ha obi wa woni sketch se obi wo de ba obama na obeda no ba wodi ho agro be shaw no okay enti wodi si say we coach una she said there we ya una marketer yes wodi si say the medicine is anya possible that say a man be Spain for man say either Brazil say Argentina say hwan yo obi anu a obetimi na toto say omo ni ball ponti omo betimi ashep Ghana Black Star na kotokwa na say has no okay ye kokoye nim na ye sponsor ye koye nim pa Sompa Asem Mpe Nipa enefie etumi di bibia be wurawuram ye social program ne ye ene ya Tiesin sports adai na ye de ye wo ye ni entumi nye ho has ne kotoko ene ye blaster ye Spain for man no ene Brazil for man no betimi ahye mo Asem papa Doctor Memo Akwaba ye nua o pani pampom ti say Yehu adom me ho ye apomden no na sentem no said the amanfo si bodan kabaso no nyasem ketwa yesi amame ne wan say yade ne mom se wutumi kodan ke ho dia obedi yade so nkunim doctor aso ye te say nyankopon adom bi e koso kama pa nipa na omo ba no nyina nso nyankopon adom ye hwe mo nipa no bi wo be firi wo kra no aka kire say onko bebi am ye hwe ne saada kese ye de fidie hwe nipa no ehu bebi are no wo e de wo collab hwe nipadua no mogemu dunso mu ejanan mu ehu bebi are no wansa ne ama wo dronti umfiri ho no nko ne de na yare ne de na etimi aboa ma ho ato na chese dank de ye kanim de pa de a dank wo bi na ye kan fidie so de a ene fidie nso abum so na doctor pempi no ya na amanfo bi e kire se fidie no ebi wo ha de kese ba ko na ya bondi huhu no eno ne na fidie de he no Metatron Hunters kan no amanfo se mu wura no ya na ehu ana bibi ani wo sa enye hu sa ebi mo ho a won se mentality no ko wo de ni chef die mu no ya na ye ne so bi question da fe doc no me be shock me ana aha ne so asane du be wura me be kire de be ye onipadua no won tehwe no ana se wo da ho ko se be wie ne be bia noise na bete se fidie no sound se ye adwuma nya sa won tehwe enye onipadua ne bibia de ya ne se ewura nipadua no checke nipadua no niema ye koso nipadua no na aka kire yen je so be de mu achekakra ni ye nipadua no niema wo nipadua no dooso your organs tissues any glands ni ade we nipadua no emu bia wo se efidie ni checke ni nyina hwe de ekoso nipadua no masana yetumi ehu de ha nti obehye ma chekakra na so enye hu ye behu yare ha ne okay eti wona wode ahye on trim se efidie no ehu no doc ansa ne betwetwe enkomo no de asam ne ka kire wo manfo de ka kire wo man se ma mu nsuro efidie ni nye hu wo ba ya so ye hono ma efidie no unhye mu ma ne nya wo hwe de efidie ne ya ne se ehwe ni pedie ma asa yare no nti ma ne nya hu wo de bra na bibia be koso kama okay doctor na say amanfo dance dia omo kan no mu dia ye yatebie no enyina akire se se ka enam san yade pa de a dank etenete esumasem ne say esumasem ne nyina ne se won se enam san yare no wo so hu nani so aha de di kan kwa na wo so hu yare kora ye nipa no obu ho no ma obefre fidie so se doc me bema efon me bema na efon no so emu enye me ya aha me bema mu nye me ya na so me bema no fon efon no me giri se ebia menya gonorrhea ye ma wo hu se esunse ne gonorrhea ye na de ne so se ne asyphilis ye na de gonorrhea na ba et na odwun so twa no mu
ini se gonorrhea betna odwunso twa no ma obe fili bibi wo odwunso twa no wo ye bema obe fili bibi wo obemem wo ye oba so obe fili bibi wo wase e ma ne de ya omo ntaa hu ne ntem na so bema de obe hu se asa odwunso ana obemem kekawo ana obemem ye wo ya na nsuo pikan furu bema no mu ba ansa na nsan beba obema ho na ba syphilis de e ma nsuo pikan furu bema mu ma indi se syphilis ye wa nsa be gu bema ho all right am sane betme gu nipadua no ho na mani na so bema no nsuo pikan firi mu ma and the difference was syphilis and gonorrhea mu syphilis mu anonko ana gonorrhea mu anonso nko ntu badanka de ye ne se behwa de kro ayew ye hu ade kro ayew na ye hu aduro wo se ye de ka etom ne bia bo se yare no mu ade aba ne bacteria es na nipa na aduro a onom no na enye antibiotic na bia fungus aduro a wodi ko treat candidiasis e basa wo benom na so enko into badanka ebe hu yare na ya ma woduro pa ebetime tu yare na se na wa yefiri kra na ma yetimi tu ase okay danke media me hu ye obi obedi nkunim bia no o sha atade fitao no tu pa da gu ne ho sanity na ne o hanki bia no himbi na santa me ba ya na me no di nkomo ma me bia na nani abra no tu pa da gu ne ho sha atade fitao no o nya hanki white no ono ma me no de na na aba ma me de stroke na oba na no achia ne nsa achia che nanim achim nanso oba ya so yo no ndu e de ma no afi de nanim na achia ni nyina atene kama into oba beda ya ase ene kwa se me sende voice bi ma technicians ni bi nanso ka se volume no Sompa into ntimi ante obi frey se de na nipadua na ye na ne fa nyina adwodwo ana koto yeduru ba akopɛ na otoduro no kwa ni 1 week na dumeduro na ya ma ne into ofrey adayase inti adanse ne de ba na eba na se ne ba na eba de hia ne se wo de wo te yenka no obu ho a ohun ye fidie so se ya na ye ne so we mu de omu bedwo manum bra na wo ba ye behwe ama bibia aye fine dog signal free MC awaba so mu betumi abo sa voice no na answer no bobo voice no dog enti no se stroke no echewa ne do tofom primpa no a wohwe maame ne de nse na ne ma no ani asi agye no ono maame ne de no da fom primpa no sore ye no da fom prim no sore ye ye de maame bi fisu nya ne ba ya so ye honom wo so obeye yi okuma so obi ofisu nya be ye yi o do hu nya ne se ne fa dwodwo ye de ne ba clinic credit no wura me office wo hu bebi ye de ne namo na ni nyina chimte so hu maame na rebe ho ye ma ne duro ye se 4 days on fa no ho mekere me 4 days na oba ne aye fisu na ode no ho abekere me no oba ye no no aba betna wa che so wa ye makeup abetna manim enti oduru ono so dog jama won kai me nam se de men kai o was a minute me ba 4 days ago na me hunu hwe no no kwa ngwan isa itade nyankopon na me so ye no che se enwanwa wo ho a ebeboro wadwene no ntia ase so de ka che wan se de alin sitie bia bra so ye ho ne ye hwema ye beboa ma yare na se yetu ama wato wonim se nemu yare etimi ko so arthritis ye ka arthritis sasabro nemu yare etimi ko so sasabro na wo hwe ne ma sasabro ye woni peduanum obi wo ho a na chinkase na sasabro na kano na ama bibi efe ne vertebral disc ai wo na chinkase bra so na chinkase ma ne nya ahode no na ama ehihi na chinkase na chia nipa ne na ma na wachim se ka ne center boat ebuo no wo so nipa ne namba to wachia na so bo so beba dankre bet ba hwe ne saa na watene kama ena maame bi ko hu na dafo bu we ase a wo so hu na dafo ne yem hye no asa dafo no wachia it continue nsa we ase na so hu na ase no osa no se ade na wo sa de na esi no ka che se ko danke ba na wasema e ko so danke ba na nya agro enti ne ma sasa bobu an nan no ne nan na esi wo no timi fe nwura mpabo mu biem bi ko ne nan no achia sa ana wodu rapa bo no ma enko ana ase ahonhon obu an anka ahonu kotodwe sa yare ni nyina na yare a ehu aye nipa na che no obadanka ye boa na ma no konti stroke eni mubuye eni yare bia ye obia na ma wakomantu to anamo na fabra danka ba complex na yare ma o okay doctor yenhwe na video no aye video ana audio aye audio yenhwe na yemmo na yenko emfa nko yanim efise de dank ye no ekwa bi so no na enwanwa o che pictures ya se waya de bia ye no pa are ankami wo kanka go to kama sao minim te
shop na wo meaning say shop na Yahudi na say obi dia oni enu dia mi ntimi nkire ba asem ni na ni say be 2 weeks ana no problem na eye mi adi ntimi na ntimi ka ntimi na abedi wo kongo ami dedi ani na ni piesoro ana nto tobi ewo nungwa ana mi pato niko ya no mikochia mo boy yo mami treatment to agere ne yem now the drone mami now bisan say ojudi say no way bet me Aboagye na so na mi nkoto udi yebe sino ni freno okay ma kan si o eye nso wan sa fu for bi amani no na open no na demand am si okay na mi so SB ni ndrono ma se tena mintimi 19 na mintimi 10 mintimi yefi mintimi fe form no bedu numero ma se ibia estati form first nito we no mi di kan num bi wo shop ni soka kaka jonu menum ya kan do 1 week ye ni no na chai kiade mitini yejuma mitini share agye mitini peja even on say ni tais juma na mi yetiare mitini kutu yejuma yetia ni ye mi unse mbeti pensia ni ye mitini mayete itare ma unse o ma honde no asamba yede nyankopo asepa betro acho ye nyanisha nyankopon ye danasi wayo na ageba ko so han pan se kuku bi ne han obetimi akọ shop na ukwa also open dank fight okay wayo dank fight okay okay no see good for cocoa pa okay I want the same shop na okay mbeko honyo mewe yo macho mbeko macho ya unya klara you kumasi by supply omo oh okay okay So I will send you okay adansidie na ate LC form no dank anoden na chasa branti odi komekura o meya ha babia babia da no so em say akra baby no koto aduro no nanso de enye eweni adanse nko ayate bebre na yepese tiefo hu se ye enum ni yedwa tina na yahye da record bi de ba no yare bia eye obi bia no ndo omra wo screen so ahwede na sasabro aye nkrofo ewo screen no so ne nan obi nsa obu ana beti o na ati obu o so an kon sa problems thing na ayo samoa kadema ye de ka che no se bros brand eduro ba ko pe no to no yo won share that maltreatment na so wo se bibi e koso kama nto de ne se de esi ayo no ntrefie nka se wo lose hope wachi na yo ya ukon obebia yo bia de fabra danke ba complex ti sasabro no na ma nipa no nan no ahohona na echiachi asaro ai to we say on nipa we be den so betima shempabo ba o e be den so betima shempabo a e wakakra obebre we ba pe so kurapoma de ma ni kurapoma nyina sa affect na chinkase hwabranti nan sasabro na chia na nan ne sa no eni sasabro start na ujeja no wo jeja no ndo onye din ono ogusu se ni pedua no ebedum rebi no afi na ne ma na nka utimi ye no na untimi nye biew no wakwa hwa be ka so bi na ato wodu na nye dutuo eno nti obi a wo se wa chase Philippine bi e wo ni pedua num e bia wo kon wachi won kase mu tin kase mu tutu tentina fie bra
ana enwene sika ho se wo peske mu odu bi ansa no abadan kakra wo de fabra ehonu hia me pa enupa dank edidi dwuma no ebi na sisi wanim no me pa try wada roma ye na nuro na di na afi ye nkyere akwai yo me da se draw we dank antimal x for malaria so bia wonya malaria bia no wo do ko pharmacy shop na eba shop bia so pe dank antimal x se draw we obi obenum bibia o malaria pa de onoma within a short about sem fifreto afo betime didi a wo adu nyina begja wo tie yo ye nyina begja ke se wo de num bi dank antimal x pharmacy shops na eba shops ebu wo kwa obenye bi wo kumase abetime ye bi o misty eba Colinac akran so ka shi drug lane ebu ho no okota krade a mensa ni nimde heba mu nyina obi dank antimal x sa na duro we so the phytocare dank phytocare for koko so koko na besisi woto anasa besisi wo hefa wo de numbi eduro ho dance ya eba nyagro dank phytocare me hwe me phone so bi hu amede ho dance bi brankofo de abade bi beba ntu wo koko ha obia no enka se o gise me nya bi sa de fefa so we wo nom no wo fa koko no so koko na abetuatua ho ni nyina abehye ama ho ato dank phytocare eno so pharmacy shops and herbal shops edro we so the dank procare for sisi yare ye sisi bema sisi hia no ba sisi hia no sisi yare no yare etade ba bebre ne urinary tract infections into who so ta jonso ntenta mo jonso awochima na edi sisi yare na eba na se edro we say esan say e very good nti sisi yare nko na treat so treat urinary tract infections into obi a o jonso ntenta mo jonso awochim jonso ne de no anka na ya say hu nyina no ma we ye bonus ma bema na akọ ana de twatwo kora so ye dank about tonic for obi a no mu ato a wontimi ni de no so no ma bema wakọ bema abo we de ma ama we fine pa dank about tonic ye fu ma no tudwa na afi ye fa ko mo twetwe ne mra wi ye me da sepa ye kira kwa o pechi no metu wo de oba ya so ye wa so be si wo trade junction unye si trade junction a wo benya taxi ana plug ya ka che ne se me ko dank eba wonya frope no wodo beba ya so obo kwa wonyina kwa do kan so na eba remu trade ko no ba beto for junction no wa fa left o fa left abon si ensemble ti wonu aba ya so ye telephone numbers no 0244 01 75 56 and afi 0266 59 33 sa numbers mi enu nyina so san WhatsApp eni say you den so be call and kasa obetumi WhatsApp ye ne no atwetwe okay nipa benya wa na free yade ama me ne wan say yade kro ya dank ba complex na yete wo mo ka no eno ti no sabre dank say brana so ye na brania ebetu yade ase efri say yade ye papa ye ko ede akoyanim dia santeman agiatum dia Ghana man agiatum ene sompa Asem Mpe Nipa no baby a ye keka kono anu odene wamafo no epinu a ena ese ma bobo no sabre se la se ahuri na pagya ewo wiase afana no amama no so bie no Brazil for man no ene Spain for man in fact bo no mnimbo eno ti kotoko ne has kromeshe wo mo ne mpokura no ye blaster yi atete se ko debe embebe so wo na akoye fede eya asem odifo bla bedasi sene ode sports aba na bobo ehu hia ye papa bla na me kotokoni o enso ye ne ewak bobo wo Kumasi Sports Stadium ana me dijai bo ana me dijai bo hwekura e o mablabum because e kaka krebi e kakete aka mama me pimu ofie dama ayi kotokone wak for boy ano ye wak e wak o e wak e won kan so e wak airport ayi won nye won se na make away footballer wak wak of Morocco also the way e wak ni so no e wak na wabo yenko e wak some ya we say wak but one for e wak na so be en wak ko ti nyawe bra yen kasem bi e fe ne kasem bi lai e kasem odu a free European countries, the footballers women's on bobo. Any Ghana blaster, a beginner. Ghana blaster into me no manano. I want to. Oh, now you could share a mount bobo Spain. Now we share mal the way Mrs. Sobo Mua, or Mrs. Gina Bosso.
now the Ghana Blaster gyina hɔ no mo a me pa kyɛw Ghana Blaster ntimi ko manim ɔmtimi mo da wontimi fa Ghana Blaster nkɔtoto Spain for ma Brazil for ma America for ma awobɔbɔ never yasankasa ne ani bɔbɔ ɛnyɛ wo ne yɛ ka ho na emu yɛhwɛ de wo ya ɛma no se bɔbɔ ma me ma example bi wɔ Brazil ababa bi yɛfrɛ no Lucy ɔbɔ national team Brazil saa baba wɔ wei hɔ so bɔ mu a ɔno nkɔ gyina park so a kɔmina na woyɛ production woyi Lucy ne to TV no so a ana wamfa picture yima patɔ boa wate na ɔfa Lucy na mpɛ sɛ mekyerɛ me nwia ɔmo sɛ menyɛ nipa ketewa Lucy wɔ Brazil okay masa ɛnkyɛ kɔmina atapo kumɛ sports because yɛde makyɛ dɛm de atɛ Lucy wɔ Brazil sɛ yɛne Brazil fɔ mako mmiɛnsa ɛbɛhyia Spain fɔ mako mmiɛnsa ne yɛ no bɛhyia Ghana Blaster mesɛ Ghana Blaster yɛbɛhyia mu 6 ɛne gu aseɛ bɛba patɔ mesi ɛma ne bɛhyia Ghana Blaster mako 6 bra Lucy Bobia saa baba no yɛfɛ Lucy no sɛ ɔno nkɔ gyina bɔ mu a ɔkyɛn yɛnwia panyina asɛm ɔgya nem ne Solomon Tale mu ne ɔma bɔde ɔmo yɛ footballer ɛfa asɛ kɔ ayɛ ɔmne bɔbɔ ɔmne kasa bra yɛmmɔwura mata ababa wɔ bi yɛfrɛ no mata so wai ɔnso bɔbɔ Brazil the same Brazil na o mami kasem bra atabokum utie mi bo Lucy menye ni paketo asa Lucy wɔ Brazil yes ɛna Mata sa wɔ Brazil oh okay sɛ nye baba ko pe and Lucy ni oh very well yɛkɔ Facebook na sabre no Lucy ɛna ɛda TV no so no kwabra Lucy no wɔyɛ ade wɔ Brazil hɔ pa bra wohwɛ baba wɔ wei the way osi gyina na sofa bɔ mu a me pa kyɛw ɛnyɛ yɛ Ghana players mako 6 nye ntipani ababa wɔ wei kudus mo me na meka kyerɛw a players mako 6 ɛnyɛ mu size ɛne saa ababa wɔ yɛ friend Mata ɔbɔbɔ Brazil become bi obi akasa wi so obi wura mu a ɛbɛ tware to yɛnkɔ ni bra yɛ ka footballer yɛ ma Ghana Blaster hu sɛ ɛma no mo Spain no ɛwɔ Brazil no ɛwɔ America no ɔma sa ɔmbɛ hyɛ bra Ghana Blaster mako 6 a bɔɔ ne kora no bɔɔ ne dɔn no so ɔmo dere bɔɔ na no sɛ ɔmo nsaka bɔɔ na sɛ yɛ no ɔmo yɛ ɔmo hunu baabi ɔmo nam Mata Suni we very serious in football that's it very serious oh why your production no? I'll tell you why your production this girl very serious in football that's it you understand what I'm saying that's it the way I get we be so boom what be jina ball sukura no asemoja be correct we get we nankasa no am so the ball run yankasa o ye prayer the woman prayer of the Brazil that's it the woman prayer you see the way the woman this game or the way the agro what the ball you see you see you go Facebook no Sompa TV Ghana Facebook Sompa TV Ghana and YouTube no so Sompa TV kwamna yankuya mami fa another game bako America memu okay your friend Alexander edina to aso miro ye friend molo gu asede edin modu okay na sa ababo ne friend Alexander no sa baba won obobo won nature team wo America na nantu kura no o de bola wotimu se mia ka se mia panyini asem waje no se kofobia be koneti eno ni mia for mia no eno ni mia for mia enter quiz uyi ni papa shukran barakalofik bra me yin kan the topic of football na yin hwe the ball positions baby e bobo fa eni baby Ghana Blaster duru ni yin hwe mam wo Spain on bobo you see Ghana coaches and Ghana leaders and Ghana players omo nyina sa football nim I will tell you the fact
I don't like you. They say you better than blaster na ye. So you need the change, all of them, to be to the serious matter, to issue the football. It is serious. Obi kwa ball. When you na park, so na tabli sika. Put on the say, Sabie Abua ayi. Abua ni edi ahomatu si friend say. Adwe. Ye discuss ano. Oba no. Onyire ne hombo. Onyire ne hombo. Se sika na abai. Masa, gather for ebinum ni brad into omo boni da. She. Ya catch your spray for ma say. Kone kope favor. Kope favor. Ko bobo ne judin. Ya kase ko bobo ne kopeska. Ko ti o mananim. It is a Spain bar. Ana Brazil ni bar. America ni bar. E bigya pak so bar. Wa munisika ho. Adwumboni ni dirim. Enti kwamna usu se bia yekote do braka ya habai se ka de ya no a sika so na kedie bibia enti omo nyi sika kakra kra bra aduma wo ye friend say oh mami kama sem aduma ye aduma ye wo ye ye wo ofo so bema aduma wo ye friend say nsam tradu dabi aduma wo hene sompa bobiu sompa man to so me say bobiu sompa e bade ye akatuapa tie Ghana fo munti o sompa e makatuapa etikobobo ne se don't joke yourself, don't ever joke yourself. Every prayer woman in this community I'll tell you America woman prayers omru jana maneko kwamna ko Ofoso bema mami kasem se minia panyini omrasem wajira se ai totas again ni bono ono omrasem so beto bobi ye full steps kwano ho o metetete yes steps me say mami kasem jao you see wo hwe say the matter esi bobo the way osise go asemoja shebi da Mrs. Osei Aboagye so mutani se bi da Aboagye wa retire it current football na nkata ye bono Ghana yeva Jordan you ani ayi mata yeva Jordan you ne ayi ne dada you yeva muntu o yo mienu enkabom ni yeva mata enkoa meka kasembelai Allah wallahi ani so ye Ghana ni enti kwamna wo di siso say ye ka football no anka sapa de say ye monko ball possession what do you mean fa Ghana to Brazil for ma Spain for ma huda we strong more than Ghana Blaster kwamna na ekwaba ne say ye yi Blaster ni free house ne kotoko so oh so mo de omo tell mo best ye ti Ghana hi ye stronghold pa ye Blaster kotoko ni ye house ye de gigi ni enko ba bia. But Blaster go to bring the cup, the World Cup. O ma jibida. Me come upon us woman quarter for us that. Actually, dear. And you have a fair you could iPhone 100 near the chile, near your pictures. And no, oh, Massa, you don't know nothing. Let me, Ekobane say, Oblasa Mobedi. Ekobane sa, na chese, Ekwabi sono, Sika Omoji, and Nicolas from Jesus. Libyan Becan manifest. If I so be so, Libyan ni Becan manifest. Argentina or say, Ghana and if you should scats like a bobo. It's a taboo. Me yet, you and the microphone, but you yet, you will find a pack upon you. Me to radio son of pa. Number one matter. Maybe see Ghana plus some other. What did he say? Me this say Ghana Blaster, ne Jimono. Spain for my bit mushroom. Brazil for my bit mushroom. Yabada say, Yakomra. Na kantankanka enso ene mame yeboa enso emfa omodie emra yene your destination travel services akontupa papa yenko na yene omo enko twetwe nkomo ene asemo dafia ano nyazam ketwa asemo dafia ano nyazam ketwa ye Blaster your destination travel services ene yene omo hia no panipa yakontu omu semu na mo hote say bibia boko de na ya onyame adom bibia boko pa emu ode
Sompa Asem Mpe Nipa yetimi dandan ye ho na sports ne de ko chinije bi abapa wu Kumasi ha no enya Asem ketwa na what say bibia aboko ene so yaba kama yaba amanfo dodo no a na your destination travel services omudi adanse e fam ho adanse nya adanse hunu kwa adanse papa yema amanfo bi ntiase se so person tu kwan de a untumi kwati your destination travel services mosuma sam ne say nana memfa ntia kese ma wahwefo no watiefo ena nwumrei your destination services munyimre na monhweye na montie ye de nsampa nam nana akwantuo ya de a da bia me no hia me ka kirewo akwa bi wo TikTok na sem bia otaka pa ya na maniji ya me fe o say abutie de efe unya chance brabi na na chese o kaza asem na ho na mitie de sa na mani agesa eh wow na se obenya chance na your destination travel services e be say enyo bia na betimi aboa ana obetimi afa wadwuma say o ye wadwuma amotime to kwanya bia na betimi no kure ebirim wo ho oma so omo ye agent omo office bibia na ma wo de wadwuma kwhye omo nsa ensem bebre na mum your destination travel service de na se wo de wadwuma ne bedan yen ya akwantuo problems and akwantuo hawa ebia wa ya wontimi nya no wo de bedan your destination travel services na etuo nyina betwa na samre obi tie me ye numbers no etwa wo TV nani but mbese de number no tudwa okay na obi pese o pick number na on frɛ ne kwaso a oni akire my office your office no wo asokore mampon okay ye Ben Simmons Herbal Clinic pa ye ne Ura Bank no asokore mampon Ura Bank no ene di nhwe ni eti ye number no ye 0257 0257 298 084 0206 767 nana your destination ye dwumadi no bibia fa konto bia ye o man biara opese wo koso bia no wo de bedan ya ye be ya ma ne mom adwuma bia ye wo speciality okay ye wo de ya domu suko ni eno ntia se de aka ne yentimi nya ma wo ba do tia se ye kan ye fa bi visa application say nana last week me ba me no e come out here say so opese visa application be say bibia ye online obu ha nana say ya je Canada ma panyimpa o Ghana atemu Canada no de say to honi Ghana atemu afo de bia okay nana before that no one try so be an application we ye unim nana it take no almost 8 months na nsa until onya ntie bia mfiri embassy ho ento de bedai and I say oh you beti bia ya ma nana se baka just say fast track no it take only 2 weeks okay 2 weeks ni kwampa nu nana ye visa de ma papa no ema tese nani aje na no wan say ade ekwan me na ye fa so ye and so adwuma no ye obi a ne de o de azie wo de ne say obetina se no bu nipa aten na de odi bone no why dey wo pale se no do di bone se o ja no ye say de ne say be dey ye be bo nipa mo ye dey atukwan na adwumafo more destination your destination travel services you were over 15 years experience our travel services consultation mo na de di kind no visa application consultation o ba se obi ama invite krampo keke na o pese wa wo ye na wuntimi nye wo de fa brain obu a o se okọ ayie obu a okọ ne ba graduation obu a okọ sra ne ba wo abrotire o won krata o de papers aba se o pese o ye o ntimi nye na just imagine say obi a se be wan ku school na brewa bi o tini ba bi o no be visa application o ntimi nye fa be dan your destination travel service oba ye be yama e bia wo kọ wedding bi ye fa no visa application oba ye be yama ye bonu da fom boko ye be di djuma na ma na onsa ka wo visa no na bibia kama na ba jwati ase enti ye wo ye submit application ma embassy no so ahwe oh your destination mujuma die ne ye kama enti my issue visa no ama ni pakro e be ba na e bo passport na ni die enko a enti wo free word ma your ticket and reservation na ye to ticket ma abra ye visa no awie no ye wi a se hotel na wo pese wo ko na wo nya bi nkotena na opeso book hotel ni nyina ye say adwuma no ye book hotel enti wo de bedan ya ni nyina ye be ya ni general services afei na ye flagship packages aye no medical kai me se Canada e twagu show na nsia me no ka say ye hia nipa 50 to 100 eno ka me o ka say me ha mani aka no ye Canada no na e bo sa bra
dia osi oye chinyiji for no omra onto na omra your destination travel services ebebo na dwene ntia so etwagu hyeso Canada ye nipa 50 to 100 omra obe register nyame adoma ye be hye na dwuma na se ayama no kama nana se Canada wo gin visa no a na wo koduru ho a your lawyers a omutimi boawo if we be work permit yetimi brown ye file sa work permit na ma na abrochi fa ne nkrata wo kodu no onya nkrata nya adwuma na ye how bebre no your destination ye mpene sa so ba ko ye burden e wo Canada mine so omu penipa all right by so fa kwan pa so na wo ye dey wo ye nkrata na manipa no se wo do onye stranded onye adwuma ye eti se ye visa no kra ma wo keka nana wo koduru ho no mo a ye besa aboa ama onya work permit okay but what you say wo ko so a wo visa no nye nkete nya 1 month ni 2 months from 10 years echo Canada yes o passport no expiry date ni wo mu no ene Canada e hwehwe so ma visa no say your application no o de bedan your destination travel service 10 years 9 years 8 years o sabeka yes o sabeka o visa no amoni aje wo ye no to ntia na ye wo study abroad Canada study abroad no eno so etwagu show o pese ko school wo Canada o koye diploma o koye degree o koye masters o koye PhD for bedan your destination travel services okay uni how o de odi ani say waba ye nhye o se me pese minya study abroad and as a student work permit visa no ye be am kama nana me catch row etiefo ahefo mu ntie me ye e free this month and as if September e no ye flagship package back wa ye gusu hyeso ayeye Canada professional visa no and they say yes no study abroad no study abroad okay you kwa ye adwuma no first one na nurse say adwuma no emu atre omo ye manager accountant secretaries ni nyina from September ekono eno so akonya aba okay Canada wa opese wo ye no wo de bra panyifo wo se maka say last time no share me say your decision ye research pa ye research almost every week be research at the before ba it wo opese wo koye adwuma wo Canada enye nurses nko a wo ye accountant we we manager we HR we any related business we adwuma office bia obetuma ba we free one month an adwuma we carpenter we plumber ni nyina ebetumi aboa ama wonsaka wo Canadian visa no obekona wonsa kura wadwuma kama okay school for there na me refi bibi school for there no so yese uko school ni wi a wonsa magana wo se obo so magana there no problem wo betumi aba na mom you feel be postgraduate work permit ubesa ye adwuma okay course your decision be ye adwuma na ma say course obeye no uwie ya we hot cake uwie ya na Canada ban ne pese osa fa wadwuma no ma won krata na wo tira krom ho it na umpe na apade ahin ye to nchen ya UK dia no so etwagu eno kra na kan bebu say UK dia no so twagu amanfo ha ma dwen UK no kera nana kera no etwagu ubekọ na wadwuma wo ho necessary ubesa ukoye kera wo UK sika no aketua no enso wa ha se wo UK de wa no tua pounds yi nana emu odu wo ha wo ka nyina ebetu wo ba wo de wo se me pekera no me nurse ni be se mu ma me kera ni bi nana from 1 month to 2 months ye de COS na ma nana se COS wo ma de kro ene ye sponsorship adwuma na ye pa ma no sponsorship no enya ozanya ka sponsorship na 95% done okay jaka no ye se ye de nkrata no ni akeka ka oni age visa na ma wo etu UK kera no so etwagu wa wo pese wo ye dey uko UK bia wo ye nurse wo ye hwan wo de bra no your exams bia omo ye no one and no ayet sai exams no wo pi fa be dan ye be ye hu dwuma ama your destination ye dwuma die no okay na wo ye no fi wa ye Schengen Germany Holland France Schengen amaya kese no na so hu no France Italy wo pese wo ko no ma fa be dan your destination travel services o sense form ye beje o Schengen visa na ma kama ye boy application no ama visa na ba ama anigye aba mu bra wa bre na sika pa din o enti fo sika nkone nam baby a emwa fa bra your destination travel services na memfa number no to dwabio e bia na obi awura ma otie 0257 298 084 0257 298 084 0206 748 767 nana enti medima no sie no de mbese be kan nyina say your destination travel services nyame de nimde ani tumi amaye fa e ba kwantu ho a bra efo ni hwe ba bia
bra your destination travel services yaso ye no wo asokore mapon ye asokore mapon rural bank no e de ditwa ye ben cement herbal clinic wo ba ye adwuma memre nda kosia da ye adwuma efri juada akọ no ye adwuma wo ba ye be boa wo dubai so adwuma e ka ho wo ba dubai ye bitima ma apa adwuma ma wo ko no adwuma ka ho wakoye adwuma dubai kama akatia wo se baka akatia kama amede me hu dwirimi o ekwan ya mofo so ye madwuma no ene adanse die visa moje na me hu dwirimi o ya na mo sheda obi wo ho a mo se visa no bi e beba 6 months wani betie no na 1 month 2 months na ba no ya na mo sheda na sheda se nipa no se wa ma no ebu ha ya na ye pese nipa no agiedi o se obi eda na wani so na enye so on se ma se 1 month be so na anya adwuma enye fe o se bo a na wadi so enti ye be se na ma o time kakra but me a surprise o adame ba o say maami ya no ne ba yipie say omo sigusu say ya omo asem omo kan ne say omo sika kura ka baabi bra omo abre no e no be ka kire no o man tante sa so le no ba no na bibia da din visa na tata so nyina mo ye ho adwuma passport na tata so nyina ye ho adwuma na wo de man ye be 1 month ekwe la me yi ato TV so omo ya person free Ghana ai wo ba me yi ni ato TV so amo ahwe omo ye adwuma na eti manu se no ma me fa Romania no so ntudwa okay Romania so adwuma ka ho e ho ye Europe Eastern Europe wo kwa benya adwuma ye waso mbadwo enko ne nam enko fa desert so ntukwan na awe ho nipa bi fa desert so fa nsuo so enam se ebia na obi agye ne sika aditi wontimi anya adwuma na ma no the pressure ono so chinchina o man ni ma do so tukwan dabi fabadan your destination travel services ye be brow ama wo daye so no abam pokobda se o so tukwan ye be brow mo tukwan what boy adum na se medical no di komo anya problem me kwa akoda me ho aba problem omo bodwuma me kwa akoda na aisa ba me oh yes sa o se ko di wori di sa ka ye je omo kwan ya ni nyina ye be video na dance ye o se dance enti ne hu ye kum so nguru so na ya dai ye hu ahwe na ni nyina ye be to TV so manfo hunu dwuma ye die okay enti me sew Jamaica nya se your destination travel services ye dwuma die no eso ani amanfo e boy aba so wo a wutie me wo a wo hwe me enche ho nyame adoma frɛ yen adwada ye bie yapo no to ho bra na ni emedi nkita ho na ye bebo amo control die so na bam okay your destination travel services na mote wo mo kan no dwuma di a wo mo edie na wo mo di o manfo ekwa abruchi no ano den papa we die wo true force me dance ni dance die o manfo edie na omanfo evisa omo eje no obi be ka se enya yaanum de bi o debi enya yaanum de bia na so so no your destination travel services omo amehu se ampa akwantuo no eho ehiam 21st clinic sciatica expert yenko ne yenko se ho yade 21st clinic say yade bi ne yefre no sciatica no esosisi e fa osirim ona kokoma kusu na ase 21st clinic ne se men kanchiro sa yade no ene ne tamfo sa sciatica no ene ne tamfo na sa sciatica no e ba ye no 21st clinic yade a wasa no ene mu abaso body a wo gine che otwi hunwi sciatica na mama fo dodo no aka dem na so 21st clinic ba na daworo ma omu nyina apie eku omu nyuma so enya asem keto akora for 21st clinic see anwumere men kancho say ya de bibire bia de fruit nwa no kosu na ase fabra na so ye obetu ase na wodi amawo obetumi akọ nwuma so laboratory ne scan fidie ahodo pi massage machine no ode wo be fa sam fidie nim nyina na nwoma akonkai ede amawo obe massage o ama nwoma akonkai ede amawo Ghana fo na apu ede gu omochie eno ntino 15 branches ene wo Ghana mem ho a sciatica no ene yade ahodo pi no 21st clinic etu ede amagana fo abrochirefo nyina je 21st clinic atum broni fitafita ebo abaso ompewe na apede hen eno ti odofo se ote yenkande a na sciatica no eduru baabi atum se wona no ntinemu etwetwe a sciatica no na ebo nkaye no tuturika na kwa 21st clinic eho ena obetumi aboa wo kuma se atwa overseas alpha radio nchemu a ena wo sa na cancer quarter Scott Junction oboase wo ho Accra Domi Market sunwane nkranza techiman 21st clinic osinyiminie 0540311311 0540311311 Joe Apau Electricals Abedom Ashanti Abedom Ghana Joe Apau Electricals men kan kire wo say
woya papa pa no de abadwa so no de boa Ghana for na sa woya we ye friend signal cable ba ye no temane kan na na bi wo and to jowa post debi me de bi be kokumase na akoboa wo no wa santimem eno ti na jo apo electricals the friend abadum kumase abadum asante eno no signal cable wo de bi abakumase ya sa bre no onse na amanfo fi ya hyehyehye no obete wow fire for no kono etu otwitwa eye signal cable amanfo no atwetwe mo ya firim na empo wo mo asidan mo no o de signal cable no na edi dwuma no eno na ma efihyehyehye no nyina akofom odofo signal cable ye ka ho asem no ye de Ghana wada na ye yewu eno timetumi asisu pepo ena nwumire se ye fra no Ghana waya ye Ghana waya esan se wada no a ewo Ghana ha no ene de ye no eno ti na ama sabri no efiewurafo nyina agya tum electricity fo nyina agya tum Ghana Standard Board agya tum sa na Sabre no Energy Commission for so Ajiatuma signal cable no omanfo dodo no a na ede ewo ya omfie eye kopa wo ya som empeprandio bi ede ewo ya fie bia no jo apawu ese oba obenya bia to underground cable so to bi sa na transformers ahodo no enso oto bi Japan house woni MTN abrosano ededi hwanimu ewo PZ afam ho RCC taxi rango de nyame obehu jo apawu electricals ewo ho ye ko jo apawu aso ye ni akoto signal cable ni afon kwaya ye mfre wa homa trufo we so 0246 905898 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 yeko joapo akache na yeko tobo ya papa yeko computer so dwadi mra sesia ne yeko toa idwumadi so Within the Isaac, McAfee, Tradem Patasia, Isaac Day, Isaac Comane, Yonko, I told me to beat now. I told you when I'm Pebakuna, Obama, Obisia. Say we are 5G. Drink, papa. Yonko. Okay. It's about 60 women. Yeah. I get 5G and one of my number in Tiano, my first venture. Then take 5G and one of your number in the piano and a man of what you can be. The pizza. Right after testing them, not on 5G. It will help you. Yes. Twasu. I am from home. But you want more? Twasu. 5G. Drink, papa. One TV, no. Say what? Okay, Yonko. What? Your pastor now, and I'm in your 5G, blocking you know, nice, and I'm meditating, but come to that you can be, what that you can be, Mr. Or like you got, Jaya Patassin, no, not on 5G to help you. Bema, I was within the say. Isaac, come on. That Ben, oh, yeah, rap here, where you sell Befra at all. At your own. Oh. Fache why? And when you now rap net the pa me the waka. Who won't you say? More 30 years. Near rapper. We are rapper. To a wash that try and answer 12 fruit trim. My children trim. Matthias here. And you know what, you know, I mean, foul number no, Chama Bemuhana, Aprano, Obe Rapampa. Or see Jai a petition no. Na eno 5G na yesa na okan ai apetesi de anya obi ade antu ka so obi anya obi antu fa nkokor why ade pa fa number no ye do be kan a competition no me sure so betimi ayi omna samwa atofo mana sofo 5G etu abedi ochina okay. Dia santimai achiatum ne Sompa Asem Mpe Nipa no eno tin sabre ye ko akoyanim
Abrewatia and a sabre sabre you okwa blaster and I spray for me and I Brazil for man and yeah and was ya kan your maimu Asem Abrewatia of also be my amateur phone na Johnny Mama kwa babra so agudie musem and I drew so no we say your body afa baby me ya na wodini ni wasam fancha me wate na of also be my nua mema no maka dodo na mama kan kire wo no mo se de o maka ne ye na me so me dia make kan so of also Ghana for emrantia ya wonom edom a squad e de ma Black Star team no of also be masa e ma yiwa ne ntimi nyina wo manim yen ka no kura nkire wonom se Lucio se Mato ya wo Brazil se wo hefa o one panyi beko na wo mpom yen ka nkire wonom se yen hwe Ghana ha se nom yen mrantie na nkasa no of also be ma somebody like Dede Morgan Ayu Andre Ayu Abrantie ni nie Oshase me din kan awura mu wo panyin ni ho Andre Ayu eye obi a ohye ball ba ase ache ena wawura mu adi din panyinfo na ase Steven Apia ene Denta Michael Essien ene Sule Ali Muntali ene empanyesa ye friend is saying papa ya na ne ti ho hyenhyemiam se no krampo wa free ma gogo junior gogo wadidi mpanyinfo na ase ache ena yakopon ye adom obeso mu as captain for the Black Stars na so no for so be ma brand here you obi a obo ne homoden yanka ne ye boa otimi eye ehye goals e de ma o my Ghana na wo hwe ne ball se de niema esitie na abibia no prince obedi nkunim e de ama eye kuo no na so no eye na eto da bia trimude ena ya na wo mafa yan kanfo wonom na yentimi mu wonom so aten wa hase nom ya ka se sa Lucio se Mata no betimi ne Andre Ayu etimi agira picture so na yanyi skills akura na me nua omno Samuel ka se bi se ababa wan na ababa wo bi yi skills wa skills no eno nko na we me pa skills ni ekoyi ni wo picture so ai etino se ba se ye mo ball pa dia sa Mata ni Lucy ni a me nua pokwa blan so de toto sa Black Star squad no bi to Sunday no enya de be look at the guy look at mana baby e na so no sometimes me meka ni se trimude ena ya na ye wonom ebia monso no foso yen hwe mpempen Abrante friend Williams Atta why professional football ya why forward de La Liga team my friend no Athletic Bilbao na say ya akura na no meme da kromo ko ball e ma otimi hye baako e de ma wonom pacho se mohu Williams Atta e picture na mo de amame yenyi Andre Oforisuo Abrante yo bia wo bo ne ho modern papa na so no ono so ne dia ne mesa boy runs and from ma me nko next one so yemfa Jordan you went to so Jordan you obi a samata ahwa da ne nua no eni ho no ne nua dra you woni board ni mu a Jordan timi board ho modern one thing na say ya master di wo mu mienu ho no so mienu gya picture no so sometimes eya ase ensem bi to say na say na ma bi to say trimude bi e na afa bi am so pesa mi kum na kakra bo mu ntem ye monhye minyasa the day you gya say no kura na say Jordan so ejira kwantia no ho a e bia wo bi ejira wonu fifi as midfielder e so be boy side wo be bo shot say ni nua na be jana ni nua na akwakoche go that is the gospel truth ebia monso no ye hwe sesia ya wa Abrante be friend Serum Semenyo odo so ebo ball ema eye AFC Bournemouth osabo ball de Ghana sesia ye ken Abrante no ena no memenda ya wonom ekohia Liverpool e wo mu se Liverpool e hia wo kamiensa ema wonom atimu baako de na so no ye hwe modern mo ya wo ball no ho ebia monso no na senya sa Ghana pempe ya ye wo mu Wupe wo bi footballer bi a ebo ni di pa eya Mohamed Kudus wa bo hat-trick eno anko a hat-trick na obo the ball no as attacking midfielder e de ma team bi a friend Ajax
ya wasabo Ghana Blasters abrantie wesi age hat-trick enra ya nya asem keto abrofo no nyina ebo na baso watemase ya wa abrantie wesi ewo Ghana Blasters team nim Kamadin Sulemana enso ahyemu bi ya wono so ayire no ho papa Champions League no wono so ewo mbi Sadamte no so bo edema no Kamadin Friwa ya wa abrantie baako Osman Bukali ya wono so ebo ball de ma Ghana Blasters ya wo pie mo ewo eye Serbia club bi e friend say restaurant so no wono si aka de ma wonom ya wo mlantia dodo na wonom nim de ewo Ghana Blasters bo boko nim na so pesa min kuminya tirimude ena eniema bi asaye nsososo a epagifo ne de ama wonom nte no ama etwe wonom ball bono so mbedi nkan ana so mbekonkoden no ekwa akire ebiam so na mpanyimfo ya wonom so edi Ghana Blasters echi no na so wo mu di animu no ofosuo bema akwaya se wo bia wo ne kwada wo tete no wo bia de na kwada akwa eni esika obaje no oje ntobo wom commission woje ni wom ate se de marketefo no wono kofa yi ba ye ma yi obi adwaton de ba wonom jom commission no eti wo bia place wo betimi de ne ba na sa na kwada akọ eti sa wo ni coach no eye fanya sana kola na wode ne ba no so wo ya adio se bia season na ya wura no e bia wotimi ball yo so wotimi mo ball yo ye nim se na nipa we de me ne belfo so nkola no nti no ma me mpia ne hyem ni akobo no yo ni aba ebia mo so no ya ne ya de ni to international one mo mla ni team ni nya releasing nti no ebeka just 1 week and san wa bedru wa oba ebia training be mi ensape mi onu pe no ne team ni nyina beye enti wo kwa no obi nim se de we say e wom so mo study o mo ho de na so obi nim se bia se na wo se ye kwa na se ne ye kwa no ye jale ye local players na wo form ya so bi bodam free fie ye was some of the local players are one mo ya de one mo they have the skills eye basa ahoɔden mu so a wɔn mo stamina ya mbɛgyina park so etimi abɔ bɔɔlo ni ya mankunim bi aba na so ide ebuo mu sɛ fia kɔtɔkɔ de ye nipa mienu bi ne ye ha si nipa miensa bi na kyɛ sɛ wokɔ Adriana Stars wokɔ Dreams FC wokɔ Lagos Cities wokɔ ye Tamale Cities ene Tamale Raisa teams na aka no nyina no sɛ wokɔ ma we have some of the players that they are very good and so no ye mfa wɔnom emmem what you say all because say one manager say no one ni link bia wo coach na sa baby a wote so ano so it is a Ghana ya pese ye team no ye Ghana Blasters accountete Ghana Blasters here we go na fire wow na grace ashimo de bonyom na utimi hu so mko gina park so a sunsumu wom oja wom obia ni Jamaica accountete Blaster bobo no wan sha enya ade amedi dia so ene omo bobolo kwampo na asa ne mayi mani coach awisi bia metem baby na mabo mi fita du ko mo bobo e sha wo musika na omo kwaje won mo ahye so so ayi wo ma lose what you say tia what say panyimfo no saa de na e sha wo mo tirim ena minim coach no ye twa saa de manim okay na me di twa to no for so be ma Christopher William Gerard Hilton ano ni coach ayakwa akofa na ba yes wo mla emedi Ghana nim na ontete ya mlantie no ewo mu mayen ye ka kire ne se waba ya mana kwaba ya mana ba tnase na mom no ye ka chense na anu asem bi esi ye no ena no ne ye be as some of the coaches are one ba be fa dwana tena so na one mu ye no e ma ne nko repeat itself anasem wo no so enkodi akire nya de kro na wa beji adwuma na wonyi so efri mu wonyi se bia wo panyimfo na eye dai e ka chen se yese ya asa no ye say na ye nhwe se Ghana se ye nkwa ye nimu a si ye yitiri mo free players na dream na ye yi sika ye dem na ma adai what you say players enya nkoduru ye ni aso sika gu play mu ni e de to afa wie ba kodi wo manim mo fiska wo ai wo mo be do na sika no egugu mo hotel abla Ghana ayi coach ni Christopher William Gerard Hilton won ye wanya mfinhia be se aduosia nan but oye England ni oye England this year ordinary kire mu e represent a Republic of Ireland national team no and there was so about Ghana national team no and a head coach na Didi Dramani any nua ba ko no ka no na se o ma be 3 coaches no yes ra won mo say
Ghana didi damani ne ni nua no yesra wo mo Ghana sai ni yo ya no mo ko fole coach ya wa be omu nyina nya adwen kro se da ya Ghana team no ebetimi asole be masusum no ene power na wo mu no etimi agina be ebetimi aboa ya ji edi wa ma afoforo so amane di sika la just blaster for no be she ma no amane do mu timi nyina wo mani didi amane eni me chia ne pa okay eti amane do mu timi sha kan okay na say we are no crave akope kano kreche damfo and say damfo agro yes we are no crave akope and fa Ghana blaster and to Brazil for man da oh what then oh no misro edu baby a enunu ho na mensere what kai first time one blaster J Afcon Africa Cup of Africa Cup ache Afcon blaster J you know 1963 ena Ghana blaster eje Afcon na sa players na nya bini na o enya bini na sa players na nya bini na sa doda mo communicate se ka ne tie adwo no tie asem no America cho ni ye ka tie adwo ntumi communicate tie because e den awrem no be ka kotal no e kwa na ye sei asa nwumtuni bi aminim no wo stage what you say sa time no na you player bi ti say Dodo Ankara Evans Ben a champion na omo ye players bi na omo nim briska omo je Africa Cup den time sa time no 1963 no omo ye players bi no omo nim briska enti so otu no ho say oye adwuma na oye e na fra na ye fra wo mu ni nyina nya say mi player nie faneko mi player nie faneko enti sa time no nim ball ba emfa ho ne sebe ba bia wo hye ye ba be fa wo akọ ana Ghana ye Africa Cup Afcon no ye bie 1963 na your players mebrebe Kofi Pale mo Ajimanjau ene Osei Kofi mo sa time no om na Afcon ma Ghana na sa players no samre no na ewiase ni brain ho no mo enti atu ho ache na rasta no mimi hu ne se du ba bia se coach bi kra ba coach no ho no so ye adwuma bete du ba bia me de mimi hu ne se empanifo na nka so mo select on players no mo de ama coach you know coach no nka say we ye mi nipa because Ghana ha 1963 squad ni ejina ho no no what you say ado odate players ni Mohamed Salisu mo Joe Kings Atakwame what you say that time no 1963 wo mani mriska adwuma no na wo mo ye so ahu wo mo tinwi na afufu ti sesebe be ma bi opamo ma wo wuram no na adwuma no mo ye me pacho o sa nika no pipans na hye wo mo no eni ne ene no ye boxer shorts ma ye eye bo na wo mo kwakobo enya dada mafuoi mo bobo no mo nika dada wo mo to no Sompa FM said de o si address mo John satam no mo ye serious Brazil for ma so blaster mu amasa o mbegu ye ni mu ase no kwa na make a chiro no enipa ya no na edi ntra systematic thing da ase yanko ye nim na wunim last cup o mo je ye no okay 1982 and me boss systematic no boy yima baso abrante ba kono Kevin Yankopon hwamo bobadwuma wo MCR ho no 1962 ene ye je cup a yanyi biem sata wunim wo mo a ye no wo boy Ghana 1982 me da say ye ne Libya for Ghana ni Libya ye bo 1-1 ene call penalty o ti ase ene call penalty na ye call ye no ye share 7 ene mo share 6 ene Ghana de win ye satam no na ye tu ho ache na mamehwe satam a first way no ye Ghana ne Sudan the DJ ye first cup Afcon yes Ghana ni Sudan Ghana share 3 Sudan for to me and si moda braka 3-0 ena ye cup a ye ye sa 1982 no Ghana share 1 na Libya so bo mo no mo take no the call penalties no ena DJ cup na ye dey e from na nim squad na mo ball no sa squad on ball no Michael Owusu mensa
Haruna Yusuf, Isaac Paha, ene George Alasan, Emmanuel Kwashi, ene Abedi Pele. Yes. Yes. Setampadu. One a goalkeeper. Satam no goalkeeper Setampadu. Any pane ye juma. What in who ya a tear for money young yes for no to me for Brazil. For money to Ghana home. If you remember Crano, Satam no Mema Crano. A quenya been a young to me. Na Satam no Crananka Mema to me. And Ghana. Come here serious. Yes. Satam let's see Cabli Brainy Hormone. Systematic medicine. Or what didn't show. Na die tie nie na twenso ye hefo a we ye hefo Libya for no ane o boy no a Libya for no ane o boy Libya for no ane o boy uti na sa sports you cry ofoso we Libya for no amanfo bi say samsa de ntin na me sports buy ye dia ba muntu nya ye hwe nyambo a next Ukraine no Friday ne be politics we Libya for me for Libya for no so Libya for no ye hwe mu jesi no nti Libya for no be ba me baby a mani age ho ne say se ye hwe T2 squad no a yeah ne chese nei no e ma ntumi hye wo mo masa me ba me keka ba ho no mo na wutie na unim last AFCON aye boy Ghana 2022 ye Ghana free muntem kra ye Ghana free muntem qualifies na kick out ye Ghana free mu what you say I hope say na team no me de team no a e ko ye ne beba na ne tie ne say e wiase no kra ba akopɛ sa Brazil fo ma no mo ho no mo no sa Brazil fo ma no me pa cho Brazil fo no ho omo ye nipa bi a Nyankopon de ball no dum wo mu sa pepepe na wandi abro na no mo se Ghana so a football country wutie said Nyankopon si ye Brazil no sa pepepe no ye Ghana na ye dai ye di brisika Ghana no kra sebe impredua sama no susum na so edu ba bia no kra ni ho no mo edu Sundays na se kohwe sa woncheni na ya no mo ball no park no so a utumi hu player bi patum say yes akọ ni ball ne ball me pacho ni manager ni kapre ye akọ fe no hefa ye mfre no yen frɛ no nana yen frɛ no e ma yen nunu ye ho nsere na wadaruma me pacho Ghana Blaster captain ye frɛ no say e ye deda you na da so captain awono a anye yie Brazil e ma na captain unim ni din just so ye frɛ no Rafael Souza Rafael Souza we center back salady no masa emfa Baba Raman toto salady ne da what's your friend band say Rafael Souza okay Brazil for man captain band no the bona ha Rafael what you say emfa Baba Raman toto ne da dede ayu nuan your friend say Jordan oye boga ba osi park ne so na na tade da ne to oye fanboy otumi bobbo 90 minutes na ne hu nya efin Rafael ne da TV no so Rafael Souza ono na da so no eti ko Facebook no be hu Rafael Brazil for captain no we dey say wan hwe ya obetumi ahye Blaster 4 no obetumi ahye omo be hye Ghana wa say emiye no hu ye ho sere me say AFCON na ye call no last no ye ne Comoros okay yes Ghana she 2 Comoros she ye miensa 3 last AFCON no ye call ye no na Ghana free mu ba ye lady one woman omugu oda TV this one Sompa FM me enunu ho nsere da se Ghana pa no se Ghana pa no se peni ya enka yenyi captain in free ho no mo de da you free ho ni nua ni free ho no mo Baba Raman susu free ho no mo so on ya me che no ne yemfa ema no Brazil for man mara mienfa miensanshim ube hu difference okay masa me say Brazil for ma betimi ahye Blaster true no kona make a tro no okay akomia sports journalist ejina homa no so ye ne akomia betwetwe nkomo
the Messiah, the sports Messiah. Sports Messiah, yeah. You know, I'm quite trying to come see na you said I come here and pump to say. Orisio be wa boko. Na dey baby e keka duro no. Hey. Panipa ya bra no ti no ya monitor. Enchiri wa so bi e kwaso say Spain for my team no. Ne Brazil my team no betumi ahye blaster. Ne Hans ne kotokokra de no me enchiri nwa yirem. Panipa wada roma mo na mo sports no mo wuram. Asem abeto dwai say na abedo so no. Oforisuo ma mention on what for no ahwe for na anwure na emi say topic about discuss the enika na ede na this factor say o see etimi kire nyo bi so kakama yeti for na ahwe for ti ase ya na etie na say e ma football na no ma ho den na omode bo no any member de na nyepe if it's naturally na nkata be ma na yankopon bo no ahode odi bia ni mo nye bi no di bia ababa obi emu anase obabi o city born no ahwodin na nkasa te say bia physical ahwodin na nkasa e wo ho ansa na the mental toughness na say o bo football o break kra na adwene betima ye adwuma no ko de bi enye nyina na wo ho de mama na ye o man bi baako bi o teams ni mu a sane man no mu obi de but o kan mu nyina bu mu as a team na o mu besi akan a dodo na na o mu ni sa ahwodin ni bi jana me ma ne bro mo so pa. Brazil I can't see me. Make I say and some of call Olympic Games or Tokyo. Omoni Grêmio, team view of Brazil Grêmio. Momo under 16 in member match. Let me say a man and so much yam here. Under 16 for you who more come akuma kuisia. We omanka say we no more say only bema be consuna so umpum no. Aha, ebi we as no say mo den. Na emi say Brazil for na nkasa no mababa oni mbobo pa ye ka FIFA World Women's Best Player waje do na sa she goes do na ye fe ne mata na sa mata no World Cup no nko ano wa 17 goals mata odi for kwabra ka mata ho asem ne ai wa 17 goals wa 17 World Cup goals aha wa 17 World Cup goals 17 World Cup goals na the day you so ashe say. Oh, the day you World Cup goes, the Wadar my Andrew 18 program. And say ya the toto. Anti kindly no sabre prepare ya kan no. Na ya kwhwe mata mo. And they said the Brazil for no man ho keka no ball possession akasa no ye hwe haye ball possession no. Say you can't hold no say Ghana Blaster and Brazil for no boy. You the roots for Beba. Now you can't ball possession pa no Blaster so be see a crabo and they say the Brazil for man be crabo no. A him for the between bopa. They say Brazil for man no massa but men Canada. World Cup a boy cry no more team am qualify for group stage. No more through group stage no more team am knockout stage. Now I me say omo break akra na ba possession they omo team the Blaster for no more. Okay, now just say Brazil for man, no munti share Blaster for no. Debi Oforisuo. Na Spain for man so Omuni na munti share Blaster for man. Okay. You better say. Sports Messiah also for meet back wrap up na enko. Wrap up na enko. Ni atiane say mame kasa bincho microphone is so de kasa me that ni atiane say what go so amata no wahye oh yes what go so amata no wahye what you say me pacho the day you as a captain no go so say no wahye what you say the day you no say no wahye o say nduru 80 kura me ba Messiah sports Messiah sports presenter what you say and 20 minutes defend
akome ko defend ake ko ba Okay, 0551 now 31 now 31. 0551 now 31 now 31. 0548 now 31 now 31. 0551 now 31 now 31. 0548 now 31 now 31. Yes, Brazil for man Bishop Blaster. Also, why do you actually say, Yanko Humano so, kama. Hello. Hello. Hello, good evening. Udi ufrefri he. Hello. Hello. Udi ufrefri he yanti unkomo. Your friend do my mechanic to come up and you. Thank you. Me Asha Blaster no. Okay. And the Quran 100%. 100% for hello boy. 100% no. A man be gonna form member no. A man be for my mission. Brazil for man be Ghana for no. I want 100%. 100% I say no yes I know so say. Hello. Yay. Na mani ajuma. Ajuma dance. Idiane don ken commercial official taxi driver. Aya na mo na di juma nti de mo ba ka na wo mu. Na da se na mentia engineer care do gas business too. Yentie o. Na me nipa no se friend Steven Abia. Okay. Ko fi Abia. Oh wa de aduma ka tiketi. Na ho fa na se na ko pa ho de ma no. Yentie o. Na bojo ni. Just oka. Benka ene blaster ene da Brazilian ladies no kwa mata mata na no mo je World Cup no kwa no se do mo Ghana mema under 17 years o mun jimi Ghana mema no mo enkantum se blaster. Okay. Hello. Yeah, good evening. Ya Yaw Osei Mpe Nipa. The master yeah, mama, yeah, mama, yeah. No come to cry. It's me, and almost come to cry. A man to miss a book room team. Okay, hello. Yay. Hey, who does Babu? Say, yeah, come up with him. Yeah, that Saturday, go with it. Matter. It's a two. It's okay. Many Gani, but I ain't been for a neck, and you know, but catchy, and neck. Hey, mother, brother, mother. Oh, I'm going with you. Oh, some direction. Mother. Kwayo, say, young fancy, Brazil for man between Asha Blaster. Okay. I have very simple near conquering. Hello. Hello. Udi ufrefri he. Udi Kings mkatefra senkeba. Yentio Kings. Ombesha Ghana probably. Ghana Okay, ombesha Ghana Blaster. Hello. Hello. Yay. Amodu. Ajisuo. Yamwede. Sompa ni aketu apenti ebotoma yana. Unyana awu kina uchiteni uyo bidi yana ni. Piao. In fact, man, we Ghana Blaster, man, this background. You make sure 100 men. Okay. Hello. Baby, I'm free with you. If I tell me to free, I dance so. Your family Ernest. Ernest, to you. I'm a patrol. Asem Mpe Nipa Kano, and Nadia Brazil, Mabit, Yashe, or my concro Ghana. Okay. Hello. Odin baby are free. Oh. You best say ya na mama volume of the TV set no any radio na confirm wada Roma. Ye fa de he. Hello. Good evening. Yaw Osei Mpe Nipa.
That's a Mikasa French from America. Osei Mikasa French. Yenti opani. But I say last time I see a prayer way back. What I say, and one could do. And I could do since want to mean that Dago air sanko bonche. Into Blaster, since I anything into Blazing man, we are there on Beshayan. On the end. Not just a Blaster player back open the team anymore. Oh, we should the Abra was a bubble. Just a kudus no one in Nimbo. Oh, hello. Hello. Baby, I'm free. Good evening. My just Udi, baby, I'm free. Make us a free at Agogo. Yet you. Well, Blaster beat me at share. Brazil, baby. Okay. Hello. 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 Good evening. My just open it, baby, I'm free. Make us a free at Chairman. Okay. Who is the Mina make us ano. You, Mr. Oforisuo, I'm go for it. Me no. Okay. Yeah, you go there small. Someone here do so no. Yenta will be. Oh, we na Blaster Franco bubu man na mu. Na say ni etwa kunu no mu ko twetwe mo. We here na man ko bubu man na because oh. That won't mean true. Bia. So referee ginem. Hello. Hello. Me person obeka so obi ko tro. Good evening. Ye pedo be wi ni. Hello. Good evening. Ma je so one na be di na yonko. This is the Mugana for them Kakrawai. Osei. It's the Mugana for them wine. Now, I do for a moment to Mr. Ghana for my and then why. Are you be classy kudus nkwan ni mbo ne bona ma mra ho no. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Bible ye Bible and not back Bible na kasa me chu bia to bia ho ye die. Bible ye tie o. Me say na you go to afọ ma akwa be she Blaster. Oh yeah mama nyesa. Afọ ma akwa be she Blaster. To go afọ. Code for ma. Yeah. Oh, Cote d'Ivoire for no na piamba. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Make a free pound chrono. We give the ample. Yenti o. I am on your mind and I want to give you one. I want it for what sports or you made sports. The German plan I'm on the more. I listen to almost Blaster for a man better Blaster no matter. Only born the Mukasa. Oh, no, only one presentation. Hello. Oh, Debbie. That ultimate, that you. Me present, me Abu Dhabi, and then me Abu Dhabi. And you know, me pana, I'm doing my adventuring woman. Abu Dhabi, you made no, and Asem Ketwa. Hello. Hello. Udi baby free. Martin is to Kumasi. Yet you. But the man that is talking about the girl, you are not understand. You said the man that is giving the that sports analyze. No, I don't like the way he's talking of the days. What do you want the day to do again? He sacrificed himself for the Blaster, but you people, you are still there talking about him. What do you want him to do? I you people should take time. The guy is tried. Thank you. Oh, but quite be so the day why you mama Blaster. It is a obono money year and now boni year. A duru baby a koya Ghana foka. And koya so Ghana foka. Noki. Hello? Hello? Udi baby a free. Hello? Hello? Udi baby a free. What's your friend who says him? Because if you come out to you. Penny Payetio. What's your friend Brazil former, Ghana former. Okay, yeah, for a friend in NCA, if you say, yeah, quite name, kakra. 3A Herman Center, or the 3A co capsules are back, Gasso, yeah, Konye Kotu, Koquasia, 3A co capsules, Coco Master, yeah, Coconaka, Danny Eba, Misty Eba, and Apidanki, Benyabiato, Naya de 2 Coquas, 0546
107 107 0546 107 107 Trader Chako Pada wo frɛw na Trader Chako Pada say ye fatete atempo no so eno ntino yenko ne yenkokɔ pa bidie no binwe ye nananom enkane so yem ye oya eyebidie owi na de ensuo apia no na se toxin na poison bi ewo nipadua ni mu ene obafiri nyina sisi a eno na Trader Chako Pada ne nyoma bi afrafra no a odi edi dwuma cholesterol no a aba nipadua no kidney no ntimi nya dwuma yi a Trader Chako Pada druba bi gas anamframa begina oyemu a Trader Chako Pada yen konkon no bi wo waka onyanya kyerɛ akawo ama sesia no wanhwɛ yie obetua to nananam so yedo poison akɔ nipaduam Trader Chako Pada yen no a ɛbɛboa yie papa so komampon Pentecost asɔre no enchemu hɔ a ɛna ubenya bi ato 0243 943413 0243943413 na ye kofre di mense ba dani heba apidank kolina ka ba misi heba ne blazer we kwa ubenya bi atona de di ujuma dan ka ba complex na ye no atwetwe komosisi ano yakopachi number 2 wo chena wo ye adwuma enya asem keto akra mizo ne 5G meza ye konne kwa kotobi na ye de di adwuma ayiyo aponto enya badinto no mizo drink ne 5G meza na sabre kofa by Sompa TV Sompa FM oba ya kache yaso ye yebenya bia mawo na yetumi de akodi ujuma na nyoma akonkai de amawo 0246 0246 0246 0246 0246 270 221 neko tobi odofo ma men kan kire wo se ani kasam ne ani gisam aba nyina ne se digital audio broadcasting sabre sa digital audio broadcasting no a sabre NCA for the abano stations ahodo edunwotwe na wayi yiwo a sabre untumi enyi 93.1 FM Sompa Kumasi FM film enu ntino digital no Ghana ntro no ne ntwase so nyina no wo ho digital no ubetumi enya ba me kan tro se radio no obia wo ba bia na ho den ekopem nanso so no hyehye ya NCA for the aban se wo digital machine no bi nko ade a ene ba bia wo hye bia o Ghana ha bia no obete Sompa 93.1 wo Kumasi yenka umpewe na apede he no ene hyehye foforo mpanifo ade aba bawomias awa edawuku ada bia ena omu ewo fi ha yenko baumia sawa na adansi a omu edi de form ampani abedi akire wono agese Sompa nyesa wonte no baabia abra no nan abapa mu ekonu no nan ekonu nsia so no anwumere na obete sa adwumadi we Sompa TV Sompa FM Kumasi Sompa Sunyane Sompa Nkranza Netra 1 TV enkran sa adwumadi we edi atwaguo ewo ho sa na Kens Hour Kensawa enso Canada compre ko Japan Asen Central emrase bedwani no de waye de obetumi aye adwuma wo biebie ene adanse die pii ena ne mrantie no so se debi efiada ebia omo wa ha na nwumere omo kasa ye no nan eba ne no nsia so ansa ne ebekani so no wo mo so no sabre otu omo ka e wo Sompa Kwanza Sompa Zunyane sa na Sompa TV eno so obetu omonka na nyoma akonkai adanse die trodo wodofo dwumadie bia aba ye de ebremu eyodon somi mu na wodon somi mu no enye dwumadie bia na sa dwumadie we no eye odo asem de na wodofo ayewo se wodofo eyire wo no wo fefe wa no ne sa nyoma no eno na dwumadie we ebe cheche na ateten ekoye faso dido na wantumi ama wo yire ankonya depression ama na adwira nkeka mom we yi odo so ye kire se de yesi edi odo na sa dwumadie we ebekoso wa bra no du abo na ekọ edu emienu eso ewo Sompa 93.1 bosomia ye besimu no September bosomia no da etoso enso 7 September na odon somi mu no ebekoso enye nensoma ha nesoma eno ene bekoso kama pa kantankraka wala roma nana ene dwumadi no aye kama me kai wasembi wo kai se Ghana ne Brazil emema ne boy ema edru baabi konfo kese bi wo kroma se odifo obeka ya konfo kese bi wo kroma se be ka se obebu Ronaldo nam wa cheche Ronaldo obebu ni nem ma ne mmobo ni bi ama Ghana Blaster ashe o kai sa asem no ewi akire na Brazil e shake keeper cross aboni sulia oboni sulia enti madam for Fatawu no ni wife wo oboase Mariam oyedi hu ho no mo
ɛna kwabena ye we trotro driver ne wife ma me sapon so hu anwumre ma me enchia wo mu na enchia kese enkoma oba pa hana ma me hana my one and only. Okay. Sister Fati or Tepamanfo. Nana Medasi. Abrotia. Of also be a waha na sama ni bia no frɛ me na yenye so. 0546 88 3287 0546 88 3287 and 0243 58 another 58 78 0243 58 5878 and 0552 0955 93 0552 095593 me fast dama Sister Doris Beauty Salon or yetna yon ne siesie meti homa minti no sister panyin baby a obi ase danka ne ma boanya nso e wo ensene ase da kese nso e na me de ma no me chia ne pe. Okay. Ghana card no ne ye na ye den enti no ya nto de ntwene mesre wa mienu bia bedi ha Borare Quinston and Monica edin ahudu nie Borare Quinston and Monica and the card na baba bedi ha sana Yusuf Maria ono so card ya baba bedi ha card no ho ye den pa anti no mesre ya mo hwe card no eye eda kwasi ada meko na asia sori ewo meko na asia sori me birthday Mama G say Mama G Osei o birthday no ka so be fa ho ka enti osinya me ya adom ochna bete ne nka. Okay. O UK. Invitation card ni nyina e wo mampon. Pacho Osei nka cho se dima Sompa ne Asem Mpe Nipa fo. Enti sa o mampon na wo ka ne de wo de beba kira na emom nyambo me edwada wo hwe ani mu se oba bibidi ama edwuma mu ase no mo fo no why. Enti yen ka cho nti wo so ochna bete ne nka. Ayo me ne bedi nkomo back door. Because do mo when no di ama me. O kekasa wasi abaso nyina ya so. Otie. Eti we ya odi for kwamna na ni abre no mi hu birthday no no wani afekere ho. We ya me program ama hye. O me ne se. Me program ama hye. Me se me kon na asia sorry. E wo St Paul's Cathedral. But you birthday no you host. You be do birthday no. O me da so be di ama me. Me da so be di ama. To drinks. Wo fo so dem ye obi ni. Oh na e be jim nsem da dwada. Fantastic. E be jim nsem. E be jim nsem. Mama Chia don't cry come and pong. Okay. Me and my wife. Your friends Mama Ska Mami. Ruth. Mami Ruth Oba Paulus. Unumunyam for ba. Me chia pa wati. Ai, yakopo ya do my birthday no. She said ye man fa bra. E be dia my wife. Na me chia na ya aswami. Okay. Me wadie nyina ba kope. Okay. Na ya. Ai, nana. Mama Chia na dofo oye da ho hene saa na ye be san akwa Nana Fusu Sapon or a damai ehene a birthday will be a deca or more crom ya we and Yasem Ketua. Almost a birthday, no just a medini kumaze that you are that. Kufrobo from Papa Masuketua, me Pabra Nasi Aboagye Oforisuo the Tifosu, Menam dear Nimu, Nam dia Asem Mpe Nipa, Eko Boshe, Asasono, Menema Pamfo Yakramu Yako long time. Sayasi see the question, who come there and no one is from